ma ekoba ne say ha adweno wan hwe ya wonwo okurasi ne aduru no bebo awate koko ho nsem kwabra ne da bia ne moje tu onso so wo mu nsa pressure ne infections ahodo sciatica mema wo ye mre wo mpamu eno de bonus o hawo na wo de beto aduru no kra da nchen a na asam mo agina brane na fe wo je 3 points a promise heba wo yerepa posa kapidank misi heba ne nyina ewomrom oba Otec FM ha obenya bi sax pharmacy no patase time FM oboase tachimen free FM ejoso abanya ya resabia nanim haduru no enye na fredomen seba on sebeka bi dani heba obenya bi top amazing heba o tafo methodist abrosan mu esan se enuru no ye nupanti ukuro mu ho empotam ho o man Ghana enchorom ne ntwara so ba bia bewura no osi okurasi ni aduru no onsa beka fra kurasi doctor Kwadwo Rekon enkomo bi aburu mi di isu no nya abotire ne busa no no nchirem 0244 470067 Wamuni aboafo wamo boye pema wie yensam no yetimi ede asommo samfo yefa John entry boss yakon anwume awie de ene bema na emos na fe amanyame wamo na tinfide cha wamo bo piapia bibia atom ede amaye enuanum mienu na nsam no yede beso midin enoba afia aboajewa na fe abrewa ba kofichumesi afe nsam ni nie Asem Beba Dabi Jefa asem na nya ba na ye bohwene de ni akyerem ewo ahafano southwest mensinim na empasa so ane yadui awosomefo ba ekyerem se etu akasa amekọ wiase akra mienu kanana ma foforo ka ho de wono so prepre mu ode pa na amanbo no ekyerem se we no nipa bi ene de bo ani ekọ wiase etuo ekasa ye ne beto drasa na yema ne boni kwame agene mboate duadue mu a ene twetwefo wono na twetwe edema nananoma e won pasa so ahemfie owura apia afrifa Collins an wo kyerem se ene no pa ya won de won kan bi nhyiemu wo mo eda sore ya emu mienu anakrate baako eka ho a wone de na wonya emfirimu a kyese emoja epram na wo mo hwe sane wo mo ho tutu na eye etuo ana akasa wo mo na wapani ekyemu se baako a wafirimu no mienu o mafirimu no baako dodo na friend boga na sahaboga yi opani kyese sabio a kyese etutu asema bekoso mpatam ho nyina wo ka ho bi epom kwa ho se na muda ho na etuo esane nsam etuo sise wono ana kwa ka santokwa ne ba ya akọwie se nei mienu afirim ama baako so eprepra emuoden opani kyese sabede aposifo abemu asem emu hwehwemu nyina da wo ye na sei ana wo kyeremu a wo de kyere ye kan se awmachin about 4 o'clock and information center wahanum on so say assembly member say obia and sorry youth no boys and when you say atitere awudifo bi atitere ni pabi se komu kuno se twitwa no etiem brana yemeboa eti boys na mu yusu moto amu yo kada wan obia fa moto ngeden emra bi eti ebana mo ko ye ko enlese okwa bara so na batu kro no ko tia a onani kire atia se ne ndoti mu ko no eho ana na finish station bi won ti ono esie bi wona me ko na boy no wo ho ya tikire ne nsagu nachi a ye twitwa ne uti je mbi akuma nkasa na ye de etwitwa no etwa na tafo ana mbusa nse manifest na me duro na me take picture mbusa nse eye den no so won balance number 1 but moto fi na boys bi abeche no boys no beche no ambusa oni mo mo ese ni condition no ka se ma enji so am so ni mo mo otimi mo din bia eti onu aye ben kakra na ye ti se ka bi so bana kan ka ti se ai ko ko atia se so no duru ensuo bi mo ka bu mu odu ka bu nipa be mi ye den awuda ho a moto mi nso ya si moto no ana sa ba na mo ko ye den e ko ye ko na se de o kan sa na tie na ni nyina ne se nipa na awuda ho no na se nke bia akoma fm de mo be fa news be press conference ba mo be fa news bi wa se aha no etitua bi aba ma di corona bosoma even oba ye ma kora fie krom kokko se fie ho ana nipa ba ko ewi e mbeka ye nche bia ama mankaso division ai mankaso commander any boys bi baba on be fa boy bi ma boy no kora se obu ko na wo aha se news no etu am commander na wo bi sa de na o me etitua se basa wa no me ko na ma tu na da o e friend boga ọmọ ti so hwe ayina wanya ayina tape na
omabo etuo no ofe ni ti ade o musi di tuo na wura enu mama ni ti kura ye no e ko da o mama se twetwa ne nsa na boy ba ko so da ne eda data bi mo ho sa e wuram bon de me identify no ya ke na ya nim ne sa se boga ndi dua ne wo se wona e di obi ka twetwa no so no ne boga ne nam be so ye prota no fi sankore ana oni boga ne nam etinsemfo ekoso manteme nyina akwa ne kan bi omo ye sa adi na ama se kura no kro ni sympathy bi ama akwa ne twetwa no abusafo ni ekwo tie ye ai wopani a wono ana trɛtrɛ awo mpasaso ahemfie owura apia afrifa collins ye toaso na emre kakra ni be se ne nansa ne ebo mamane se okɔ ahafomantam no mu a oman Ghana posisa dom ne asreku dom na ka won ho abom adi dwumaso bi ewo hɔ no mane mabunu be se ahasa ene akire duoso ena wachere wonom ede obepie Asante mantam kropon kumasi mu hano mo ai honsem ekoye bebre na we no dadwene anyona eno dankyen ahwediem Kenya se goso mehame ni nkura hodo bi e wa hafomantam no mu emu mrante ane ekotabiri wo mo kofa wo mo se nwa saa kwan ne so na asem no akokot court ahyese yemfa adihie yi enkoto dabampunu nachi na wotwemienu enu achi ne esado mo abegina atemu dwano anim enyina so ben na court ben so na koye nyesi wo hono mo ankasa Simon opoko afrie ya ma ne boni a wato yenkra minua medase ye nyina nim se omampani John Dramani Mahama oba ye wasane hwene so se efom agudi a yetu a emfamra kwan mu yese Yesu yese yensase no obe na fom de bia de abo no watimi atuase eno nti eka ho bi ama wati abedwoko bi ena wati asrafo bi a ye from Naimos na nsen omne EPF kan wantam ba kire mu ekopie mu ewo hwediem a wa hafmantam mu ne nyina na so munya nte se ye nuamu adehye bi etufum agudi enyamra kwan so a omo sensu essence emra Naimos fo kodu yi adehye no mu de sie ne ekowi ase no ekoyensen bebre eno nti eka ho bi omampani se na anamontuo se na adehye na timi atu de ati asrafo no no mu apa omo de a ene ho behia se omo hwese emra enso ebetimi aye adwuma meno ka sei ewo bosumi wo ni denta to so edumie na homache bre ena asrafo mema ma omo betrem oduru omo ne abambofo ka bo mu a omkotisi mu ewo dadwen ene hwidie mu omkwayere adehye omo to no nipa makoma bese 370 adom nyina be piem ewo Asante mantam se omo mra na afie matoto wonano ne nhwe mu se sampa se enipa ya omo ena omra Naimos fo ba okrodue mu do se ka wo mu no omo so ka ho bia na asem ebeto odwa no adehye bi ekasa kire mu se sabi wo mpo esiye na woni krom honom enso ese ni achom biafra awarefo asujafo adokotafo achechirefo anesefo dodo na ekasa se asem beto odwa mo mpo no mo nka ho na enso ba yi ene yetimi achire nyina do mo nyina aka sa enkofuko yi ho meno ka se enipa makomako 370 ya yetimi achire wo mu nyina be pie mu kuma sa Asante mantam kuma central prison se ho ene do mo nyina akwakopi na emra se beto odwa san ena amanfo dodo na ekasa tia obuti se kopim ewo tana nova emra se bedwani wo nyamfo Gideon bo akokura kire mu se ohwa na muntu asrafo ne bambofo tu yi se ombetima kwa kire ni padom wo nyina bra omanya nhwemu yo makwa kire sankofo no eyade se babi no wono mu ya adwene enye yekura adentina nka omanya nto boase na nka omankope wona omudi sa kuru kasem na okọ wiase no omusi Naimos fo kwan yakofa nsem de baye no omanko kire mu danse bia obi watire ba bia sabi odwene ho wo ya aban adwuma ni wo kọ na adwuma no ena samra yi atimi akirem ne nyina mu no omo esre se enka betima kampanimfo enya wona emra asemi esi na woni ho yi asese no edo nyina gogum se omo kotwa 2 weeks ewo fiase ne kampanimfo nya wo mo na nkomitimi nya kwan enye wona adwuma esunu ka se de court no ahye se omo nyina nipa makomako 370 no omo nyina enkoda adabampo no nya me yaduma 27th of this month ye besan so afra asem no na afi yetimi so asan so atoto na no ni atene nkan yama ne boni Simon opoko afrie ni akoso wa hafomantam no mu a kowiase mabunu ahasa akire duoson wodi nsemme ewo neduafie no mu nkyiremu ahodo anode besom yen afe yenkwa bunu East mantamu awosoma beto dwa hwa akyase eye akwamhina
awotana so meka se nipa bonfo bi akwato asene so agene nkwa de free nsam yayaya na we no criminal investigation department na esisu dua se asem ya yate sa pepepe na etie na aposifo hss se nipa nan a womo akire womo susu se eya kwama hina awotana so ewo no womo nim ho bi no womo din na didi so yi isifu ade kwese dodo na bonum na kwese ade Steven Jemfi Augustine ahemfo ana obaba ko da wontem mata mensa na womo kyerese sabre womo sate nipa nan bi nka wosusu se womo kam ho a womo kwaje wopani enkwa ade free ninsam na womo kyeremu a womo susu se de nam so a amma sa ho se nyina esi ye ne se tano so akomo hina ne wafiri mu empanifo na se yamotu ne dada na opani ente ne ho ase se wo befra konya ne so eno na de menteme ho ase ababusua ne mu ntamu a amene nipa bi on de sabe mpradua asan ye wasie etu won so ne so wakwakwa ne so doma nei waje ne nkwa ade afri nsam aposifo obama ne se sabe nipa nan ye wo matimi ansa so ne mu ne de wo mu gusu a wo mu ye biaboa ne hwehwe mu mapa bi ese fata no wo mu be yakosiase na emra no wo a ho bom no ene wo adie ye twansam ne so ye ko ehiama nchene eno ewo fante akwa south mansini no mu na sebre ya ye kasai ababa wabi akosia ne kwanhia wo ja ni dinde Evelyn Koyo na ne nkanchima wone no ejamso eye James Bond na wokọ ehiama nchene hono mo a ono awohoje bia yi wo bi guest house ya odidi djuma won potem ho BJ Tech Guest House ya odidi juman kakra na one ababa wa Evelyn womo ewoba nanso wonte ba ko ne mienu bi nti abusua ne kire se wo masetena no na wompene so entefiri ho kone de ekodane isumasi dwadie enti Evelyn one nam kuntuna se ne nam tenteno asa na akɔhye James nche na odo akɔje moye no asa beda boko na eno na nitia nye yedie twatuo yi ɔkɔ ya wa mabio kohyia ni kwanhyia wo ya na Evelyn nua bema ba ko na ekyerese ebere ni nua ba ni frifie no ohwe babia nani ekyere na je se Krachi James ne nkyɛn ano wɔkɔ enu nti ɔno nso toa so ekɔ guest house ɔnom na ho na okɔta mpumam ekohunu se ni nua ba no eda mogya mu a enya asɛm ketoa eka ho bi mo ba busua na amane ema busua no so bo aposifo amane ampa wɔkɔɛ na onua ba no enka tasefo ho bio na ne nkanchima James ɔne ne tenefiri hɔ wɔpɛ ba bia wo hu no wato pia afa agyanti de obi eka ɛwɔ begoro ehiama nkyene ne mpɔtamo de omusi James ɛna aku ababawa no ɛno na aka hu bia sebere kasai ade hye wɔ mpɔtamo hɔ no mabunu no wɔ mubu afu ya enya asɛm ketoa enti Krachi ya wɔno James ne moto bi esi wɔno nkra de wɔno mahye no wasanso de atudwa se guest house no se wanyi ne ho adi a manhwehwemu ahodo ankoso wɔ saa asɛm no mu a wɔn bɛsa atwagya de atomu ameno nso wahye no na atorenche mu aboafo a wɔn potem ho panyina be de akyire eye John Kwame na wɔde nsɛm hodo atudwa na wɔkyerɛ se we no de ye ka nyina no kore na nso mabunu no nya botere nhwehwemu ahodo ɛsɛ fata no enkoso ɛwɔ asɛm yi mu na agya dan ato yankra wɔ asɛm yi ho a moma yintie no eja dan no emo nti ebra esemu no yenya ebesa bana yeja besom abusian sam no esi samofo fa John entry boss yakola bo na be de che na na pia awie de eye beme na emos ana fe amanyame ana ebeta fide na che opiapia bibia atomu ede ema ye Facebook no so wunya ye hwe ya eye spices wono na spices niema wo so aba bibia wo no unya ye ehwe ye ne ensum ni ensam ne de besom ye midin eno ba afia aboajewa na fe abrewa ba kofitumasi afia yes sorry na mama fa birthday we entwam taw we yes special happy birthday call Eddie Amount odin de Nana Kwaku say Shiaman ona wo ye CEO Emma Rans all group of companies na wudu wa wudai wankasa unua asonaba ohene kwabena bo atensi enkankyero so tumfu nyankopon hyiraw na onte nanimu nkyiraw sika bebre nkwatenten a ahoden ewo mu nti happy birthday to you Nana Kwaku say Shiaman nyame hyiraw
Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Ubeje the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Say a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I have strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system. No, not plus smokes no so malaria. Malaria symptoms. At a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Field you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Hey, Opani, Mashusha watch say, perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any naka, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. Hey, and na say we there. So could be crab to me akotu akoton. How many students o? Na eno kura de. What table no say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school so e here wo mo a tufo nko aputu oja station hwa enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa plus husband. You the one Hepa plus husband, and you also we Hepa plus wife. Na abwa no Hepa plus mixer. My dear Pa Pavi Plasmox and Hepa plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada woni mfie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Jordan Kratweyatu. Medofopa. Me paucho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese e na de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Before choye ton kwalendia. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no. Ne kokua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin. Ne number
bia ɔte nea woyɛ no ebia ɛmfa kwa mu sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ɛma afoforo kokoɔ mu asɛm ho register wɔ Data Protection Commission of Ghana ɛyɛ mmra na ama ɔmo asɛm a wogye no ebenya bambɔ yɛbɛma wo nkyerɛkyerɛ a wode bɛdi wɔ adwuma kɔ www.dataprotection.org.gh na register anaa frɛ 0256 310533 kukuo mu asɛm ɛyɛ adeɛ ehia na ɛfa obiara ho kae sɛ kukuo mu asɛm ɛyɛ baakofoɔ asɛm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye na sienkam. Ise human ubia ni ni. Otec 102.9 FM. Yo dia mani pa no, eno na we dey. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdine wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyense the cancer ayi ni na asiankam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mobrofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonye nkyire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani mase nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no e mra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kaka ye Asem Beba Dabi. Papa nka wo mo ho efi sa bre bro shiri kopum bra odu obia be ko wodin baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduo emfanya kopum bra wa obi no 102.9 FM. Amen. Aja nyameshra. Amen. Me da body ase. Ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumie nsa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se. Se wo kwa awale abisa. Kwa misa na se wo komu a Asem Beba Dabi. Wo kwa awale bisa. Na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira o se oba we na ye wodia. Na se wo hwe ne tu ane ne nofo na nanim han. Na se wo di akire a Asem Beba Dabi. Enti wa mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon. Se wo ni nyakopon na se busum na wusum a se wo kɔ awale a bisa obusum a wusum no na onyi nkyerɛ wo se oba na wo kɔ wale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon kyerɛ no oba pa o se ware ma Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yansia da ase wode anadwo bi me ne medala sakɔ adwuma eti me ba no na me timi penku ka trasra me timi bia ku no so a don so ko ana me ya don so ku enku ni on kana kura wate ni ana me to me nku ana me desra Otec 102.9 o don so ku ni na die nti no odun so gu hunkum na wo ye dan na hu sa dun so de wonku ni na just abante just so kunkumenti wada ma hu ya hu se just enti hu hia na hu ye me ya me de fa ni mo me ti bi de fa na nim
Wasra we yere Johnso. Osre yaw. Me be famanim. Who say that Johnson or their friend cool. Me ho no ka chen se me nsa mani sika nso ni sika so nko handan. Ne fiewura no me ko nso de me ko chie fiewura no. O fiewura nse an ye be wo Otec 1029Fm. Mo be wo de. Ekulaba. Sesenti. Se me nim sa, no so nim sa. Ah. Sa na fiewura na eka. On sa sem na boy no ka kire me nti ba sa no me wo. Se wo wanim sa. E na ono boy ne nso anim sa. Ye be wo ekulaba o fio. Ti wo kan sa no so ko ha dan okwamo. Ti kwamo no kro ma me maniska. Eso ni sika so e ko ha dan. Me de weekends na me ko weekends na me ko sa me ko weekends na odon so de oba afofra ba e ba fie ho. Dana me wo aba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan. E wo kwamo ho no. No san de oba. Ti see 2023 no first January so first January. Wono no de wono no date de so o pesa wo kai no. Ba me date de me so me January so no de won kai me. Ano pa me no sinia ma awia hata. Ye shedemu didi amedidi awie mi pian. Me no ba bia bompu ni mpu. E wo kura na se ho. Kura na se ho. Sana na mpana no me di mi oba o de singlet. E na aba. No asa bi na na be ka chen se me am ne da sole ye no kora. Ni birthday me anya hwe am. Otec 1029Fm. Edwa me ba mi di bae. Asem Beba Dabi. Edwa me ba mi di bae. Odwa ne de hu hia o de edwa na sa tam ne nso di koe. Eno a emo anwa tin tomatoes geisha. Sika sa wa hene. Nya se ge ne ye ne mpena. Wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso. Ona ato singlet ya aba no. Aba no. Eso the singlet na be ye dey. O de be ma na o se ne birthday no. Oh, okay. Okay. Ti awia boy no. Na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto nti me pie frifie me kwa akoto cake na. Na me share again o de singlet no brand no. Ball so ko ball o park no. Krobea nie. Nkoto cake ni beto do. Na me se me ko park no. Se me hu se again no so na ni kire park no. Me ko ya na again ne te ho. Go top plot 2020 me hu da. Na me aba asetena am so ko kire me plot na. Ono oba na akwa akotena park so. Na no ba ma me ba ye na se ne se. So wo obi a oni ni bedi nkoma ma me ba se de. Ne se dwana ya na me pese me di ba na nti na pese me ba. Wunti na ma ba ha. Aba kura se fa me nante ne enko plot no so am fa me anko nante anko plot no so. Ti me ko no ne ge no ho na ti pie o ta na me hwibo mi mi. E wo park so 102.9 FM. Enko na wudi. Mo bo na mo hwe. Asem be na mo ka. Na wo sa ge no sa ta mu ye de na hu so ye boy ne mpra. Se mi pie free fie ho no. Wona me ni bo mpu ni mpu. De chance ni nsu ko si ho. A me ba dem no. Na ni picture she boy ne bag mi. Chesa me hu no obejiji mi hu sika. Ahwe no hu school. Enti wo de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so. Enti se wa wona wo ma yaudi se wa bayire. Wondi bi da. Ono ne de aye mankai na afase. Ono ne de bre no. O koda no asa akikire aduane. Oh, aduane nso kwa ye de mi medi anumlo. Na wa akikire. Se me mami ono aduane nti edubi e no anumlo aduane. Saturday de ye shada no aduane yan kasa. Emo no resi wo no be dia na obetibi. Na ma chekire no akasa manam ne no so na ma cheta akikire nam ni bi kura si ansa na ma cheda di bia ye de. Egu so. Akonhoma anyu ono ne boy no. No asan ka kire o se manam ne no so. Se wa. Nam ni bi to ba bi ansa na ma di bi egu so. Udi nka akikire nam ni bi sie. Ansa na sami gudi gusu ama mbe ye free so. Ti mi yi bi mi chikire no to nchen. Nti de metina aya me. O ma mi hu no. De me meti aya me na mi di no. Nam di mi no bi aye den. Egu so. Yes, no na mi na mi ko di adawo. Nso me kwa ma dana ma. Krobea nie. Masa ye fast de adan. Ye di egu so aka ho. Oh. Krobea nie. Beso wa kire me say. Wo hu me de no na ni afra. Wi school de na ni nate. Nti me wan si dia waje me jema de. Nti se si a wo nioma a wo je free. Wo nioma akodi Frederick Cheba afo ho no. Bobo kire me. Krobea nie. Rice cooker. Tape. Me pachona second ma de ya di ojali. Ni nyina bi wone ho. Se wafa me yi na wafa second. That's the paper yense. Napin no. Napin no.
ɛno nso bi wɔ ne hɔ wafa ne nyina mɛgyema de nyɛ sika no de tɔɔye me dan safoa ɛnso wɔ ne hɔ ɛwɔ ne hɔ Krobea extension no ɛna de ɛhyɛ masom yi bi ne nyina mɛgye ne obɛgye so wie ne wɔnya adwuma yɛ de a ɔno no ti sika mo me yɔnko ba na wano aduana nya bi adi na me na ɛna me so de medi kura na machichira kuma na di me nya hwe dia o jene 5000 50 million usika akodi ni hon fa wade ma on for me smart ma ile jatabiribo Otec 1029Fm ile jatabiribo Otec 1029Fm Buena jawa sui buenio Wabra buemo Nyami Oduma nkume nyame ayeyie enka udin awiabre yi oduma nkume nyame enase enkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho aha yebema yenho akwaba na yama yenho ye hyiehia aha ye Otec 102.9 FM sunie enne ye fiada enne ye bosumi duba akui ne da etosu dunan emfimpinu ne aduonu nnumu ene ye da so yi enne wiei yasen hia bio ye de adesua ne ade kyeredwumadie no na eba abesom na dwumadie yi da biara da wa afidie isu sie hia se yi a asem krope ne eka ye se ye desua de ebrekro na mu ne ye de kyere ye ho nso ade enu nti na wiei a ye hia nokre anuanom moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro da mu de ye be kyere yenho nso ade ewo afidikasie yi so na dwumadie a ye die ye live ewo yen social media handles ne so onua wutie se wo baso a eya ahye ma wonuanum nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bentie na wonya bi nso hwɛ afei like ye
na follow ye na afe wadwenkyere bi a wo do fatum e wo comment section homa ye ye beje na ya kan no live ama obi anso atenka se won so dwumadie oka ho bi na wie ye wo ye nuanom bi love radio for se wo ko Spain man no mu a mo monitor show no efiri du nyina no na wie nyankopon hira mo nyam kese no tutum ana mo nsie ene uko United Kingdom man ni mu a ye wo Sahara radio wo ho ye wo Brainy radio wo ho ye wo Amansan FM ye wo Abawa radio Patmak radio ene GN radio onu nyina nso wo UK man ni mu awie wa boade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ye wo Kings radio ene ni TV eno de wo Paris France buchman ni mu ye wo Dache Hima radio eno nso wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America buchman ni mu ena wie wo no nyina nso abade mu abiemu a dwumadie ni twagu awie mosomfo Krobea nana Yaw Asante nie ena wie ogi amanie ena wie apesemakana nanie ena de Krobea jata meni wahie eburu wadama awie yabai eyesom ene yebesom ewe afidikase yi so ena mo amaba ye live ni so nyina nyankopon hira na wanyam kese ba bibiara a won so wa wutie ena wie nyankopon ka ho ontutu won so wanamo emfansie sa abre kro na mu no yadofo ene yachitaafo a mo nso de made tonde abeta yachi nyina nso no nyankopon nyam kese na ontutu wanamo emfansie ena wie adofo yahia na ye ba besom eja kwa me awie ye hiehyia ana me joso umpom te sei adumara kwa aduma enenso eye fiada bia yeah enenso ya san hie bio awie ye ba besom da biara da wa fidie yi so yesi yesua de kire ye ho ade enunti awie sebe uti obi dia na wafa obidie mu aba na wonso odi atu hofo sebe ye beboa wo ewa na montuom kire sa wo hwe ba bia obi twam wotehwe ye no wuduru ho no a wo hwe sebe ya empa wompo entitintim aboyere waboyere tim no eni se wutie obidie na ade afa ho adwen ena wie nso ye hia ye ba beso na ene adofo a etie enkomobo a ye ba bebo no ni nyina emu edu oba de echiame enso wa ha na wiei ogoromensa won so wa afidie ne so waba live osena na ya Krobea Asante se wo ba asuo nwuna nana ene ye fiada wiei ya san hia bio ene wiei ye ba besom na konfuaku akra udwumadie odopa sebe ye hia bia ye ne noa na hia won kwankwa anuano ase na ye nyina ye kabom na ye som ena wi amanso asio nyinofo nyina nyankopon hiramo onyam kese no ntutumu anamonso mfansi amwab gas osena na 1 yes sir amwa na umpom te say agudi oba pa edna ena o say hello na ya Krobea Asante wi nyankopon hira no abedwafo pa wate ontutumu nyina anamonsie no omoamo ewa akwani asa hodo nyina mu ene kwadwo innocent enso wa homane so ena o say akra ya Krobea Asante yenso ne yenie ena wie ye nimu nyina na ahia wo afidie yi so ye ka bom na yasom ena wie ewo afidie yi so ena Mary Cruz GH ena o say ogi amanie apesemakana nanie Krobea jata wie ye ne wo ahia ye ba besom ewo afidie yi so ye mama piafo eburu ene adwuma pa onso woyo enso de ma amagana ene mankransofo nana ya Krobea Asante yenso ye tie wu free ha wu akra Krobea lama tot menso meni mabedwafo ya boade mu pa na yenso ye tie junior Leinster ene o se akra memo aheburu ena wie na ya Krobea Asante ye nyina ya hia na ya adesua ne ade kire te se da bia woka no ena wie nyankopon nya okese Isaac Danyame ena o se akra hey ena nso ye da foforo ye na Awurade nyankopon ase da ne da wonsem pa ya na wo ka kire ye no na ekoyende dempa ena na sa kire nkwantabisa wotoso miensa sa kire krom hene na Krobea ena wie achi ane mame wate mate eburu na nso da ase
ene da won so nchia ode chia no ene one day I will be somebody osi akora nyankopon hyira mo ene ye nyina ya ka bom na ye hia ewa afidie so no ye ba besom anuanom ye ba besom na somo a ye besom no sebe mo ani tua se da biara da se hia wa afidie so a ade kora esefata se nipa nhye ne nso ene se yesi yesua de na yasan akyere ye ho nso ade na ye wa aboa bi saa aboa no ye frɛ no okraman okɔ miaye a obia ne kwane a ɔfa so a ɔbɔ aboa kraman din na saa aboa yi oyɛ nipa boa kyerɛ sɛ ɔyɛ aboa ɔbɛn nipa paa ye nya asɛm ketwa ye kan sɛ wokɔ amanfoɔ afie mu a aboa kraman ɛka yɛn ho na ɔkraman ɛyɛ nipa boa nti sɛ wokɔ yɛn nkuro nketewa mu a wobɛhwɛ na onipa ekɔ wiram onipa ekɔ afuom onipa de aboa kraman ɛka ne ho enti wobɛhwɛ no yɛnam wiram na ɔdomankoma yɛ adom na yɛkɔ konya kusie bi ana sɛ akrantie bi ana kokobu bi mpo so onam mfikyira a yɛfra boa kraman no ebi ne Asem Beba Dabi na wo frɛ no obi kraman din no obi nso de yɛ yade ya no wo frɛ no obi de yɛ peace wa name it ofrɛ ne saa no aka kyelo enti aboa ne hunu ne saa wa hunu nam odimirika emu odin edi aboa n'achi ɛne ɔne bɛ presoa kosi sɛ bia obenya no ache no na wonya ne chi ne wia ode ne ma ne wira ye enipa dasani na enipa age no ode enam no abafie no ode enam no bebo enkwan pia bi te se bia light soup enom ne de keka ho ode aba wie no obesefo na busua ene oba na esefo a be ma ne ko wiem onna akofa ne namaba na ne wura fie o abo akraman ne che no enti ye yi bema nam de ma no kyerɛ sɛ wɔyɛ bema ye yi oba ene nkwadaa ene abusua de de ma wɔn na anim awerɛhosɛm ya wie enam wa firi ho na ya fifim no nompe na aka no ya frɛ Asem Beba Dabi ya frɛ peace ya frɛ nya asɛm hwɛ nom ne de ka ho ne de agufom ama no sɛ wɔno nso de nie muntie o watumi abusa wo ho pɛn sɛ anyanyam bia wɔno a ɔno no ɔkɔkye nam no de wɔwe nam no bia enkanya na de wapota ma afie wɔkyi so ɔde bom mom yɛ hwade bi enti yɛde saa nkasɛi ebegu hɔ ɛde ama aboa no nso benya abotra ma ne ho na wabo bom kasɛi mu awe muntie o nyese bia n'ani nsɔ n'ani bɛsɔ ɔbɛwe na wawie no wabɛhwɛ ni wuranim enipa anim na wahwɛ sɛ nkasɛi ni biom saa wɔ a saa fama me na menwe monhwɛ de ɔkɔkye ne nam no na nkowi bi anya na enkɛyɛ nanso aboa kraman nia no na wɔde abusa nipa sɛ me de nka ama me nam no bia nye nti no nka nya na ontumi musa saa asɛm ne nti enipa nso sɔde a ɛyɛ nkasɛ nko a ɛna ɔde ma nipa onipa da sɛ ne yi ɛtɔ de bi a hunu sɛ aboa ne ka wo ho oyɛ nipa boa nti ɔno nso we nam no bia ɛyɛ sɛ kraman ne nso we nam no bia sɛ wɔbrɛkye ya ɔwe bia ɛyɛ sɛ kraman antumi amie nano anka sɛ miwura umma me ebie nam niti ana ne srɛ me pɛde nam wɔ ho nyanka sɛ na me penti onipa yi na dwen firi so na onipa awe nam no ɛde asɛm propro wa anka sɛ no ɛna de ama abo akraman omisenti ɛnkyerɛ sɛ onya bi anye o adeɛ wei ɛkɔso wɔ miayɛ ɛkɔso ɔbaa bi ne owura bi na twempena hwɛ ɔbaa no sɛ medeɛ nana meni akokoduro kura yɛde bisa adeɛ firi bɛɛma hɔ bɛɛma ne hu so okura saa bɛɛ ne binti no ɔno nso mfii no na sɛ medeɛ omisa me onue deɛ wapotɔ ama afeɛ wonkyisi yɛde bom sɛ wamusa
na wohunu sɛ yaade ya ohia awadiem empinem ɛyɛ afama no abusuam me na me ya abusua panyin abusua na agyapadeɛ nyinaa hyɛ me nsa obi hia obi brɛ ɛsɛ sɛ yɛboa nipa no mo no nso tumi di yie nanso abusua odi wani ahumo omisa yenti waka wani adwom te sɛ deɛ wohu yɛ paapei sɛ woboa saa nipa no a ɛnkɛyɛ enti ɛnɛ sɛ aboa kraman ɔbrɛ ne ho kɔkyere a sɛ wobɔ nkwan ne wie a wowe a ɛnam no ɛma ne mbisa ma ne bi na aboa kraman sɛ wawe dompaa wabrɛ ɛna wie Krobea masɛm wɔ anie ɛgya kraa me nana masɛm nie mo ni adwuma mo ni kasa na ma enche tie fo ma magye bra mo tie nyina ye kɔ sini bi ye de boma bodin na mente aboa kraman se wawe dompena wabrɛ ti wono so ye man nam ne bi man fa ne sɛ deɛ wone ne tie ne wagimi o dabi o misa ye ne tinche sɛ onya bi enye wo de da sochi na wapɛ na deɛ wone ne kɔba no nso ɛ deɛ wote wo nkyɛn nso ɛ deɛ wosi wo nneɔma ma wo no nso ɛ wo misa o sure na wo didi a sɛ yɛ na deɛ wote wo nkyɛn ɛ obi nana obi ne obi ba na ti obɛsɔra no batutu asi nneɔma a wo nkukuom akɔnsuo ɛde nkora akɔ school ɔbɛba no ebia ba yire bi a ya bɛ 3 days afei na wɔba bɛ hiti a ogi o ɔno so yɛ ɔba no bi a sɛ wo ma ne bi di a nko bɛ yire ne ho ayɛ deɛ sene saa sure abra kraman wo yɛ ne chichichi no wo na kɔchi ba yɛ o eni ti abeka sɛ yɛ kɔ sini bi yɛ de bɔmɔ bodi di amente nti wo ba yɛ mpo ɛna sabi aboa no mpo ne nsoro bi na wo yɛ na wo yɛ ne kama na wo di je ne bi propro ho na wo di si kraman ni sɛ wia ko bɛda wase nko bɛda wase ɛtɔ da mama nipa ni mie na no ansa huru ɛyɛ ade bi wɔ ho na wo men kan kyerɛ wonti wo timi hwɛ nipa din na wo hu de ha no wo timi hwɛ obi din o sɛ akra wei wo hia wei o da ma no saa bi na yɛ good ɛma nipa ni mo woni meka ansa na na nipa na ba woni ma bɛka mpo ɔbɛksa be ko gyina ba bi akɔka sɛ akwa wei ko anu anka me nima saa de ne ya na ko ne ne yiri bua dae obi so bɛhwɛ woni ma wɔka no wusɛm nyina ye sɛ sia ekura sɛ sia ya na me de ma obi enso no ɔboa yeah I say so maami bi a wo mako why si mako yesi wo kama no de si apaso na na so da bi so asofo maami ko na o preach monya do yo na so le ba ko na so asofo maami yi mpacho menya mako mienu bi de aye ma de so pam si da bi o mi ensepe na aka si na me ye nkwan ma asofo papa na no si ya na akoko firi apaso na pro mako na hwa agui wa bagu fam ti mi bi se akoko do to ko ana akoko to mako so for mama peke mako no osoro nso na asore baba wasi ebini ho mamma nipa ne misansa eto da bia hunu ne nipa pe medase eburu ena wiai junior Leinster osi akra Krobea nyankopon ma animde emu edu se ne da ne da ode lessons any teachings no ode be ma yen mate eburu ami Kelove eno se father awiai ye chiachia no abedwafo wate awiai ye kan ho pa Nana Krobea ye frame raw diamond me kraman na matuni di Asante nkai saa ho enya Asante ye nipa nkai nipa ni bi ebi ni nkai ye wo wiase enti nipa no bi nkai saa na ye tuni di ne saa nipa no bi ni nkai ye wa Asantefo a enkai ye wa Asantefo a ekai ye wo bonofo a enkai ye wo bonofo a ekai ye wo anwonafo a enkai ene ye wo woni a ekai ye wo sehwifo a enkai ene ye wo woni a ekai saa na nipa te ye nipa su Asante nkai dia na ye papa dia Asante nkai ne se Asante ye nyenyimu ye nkyere obi ase enu nti ne ye ka ne saa endi se e bia na onim na ode ato ne knama ne se ye bone dia se ye ka sa Asante nkai a on se ebra ye kokon ya ye gye edom ede ba ye no ye nkyere wo mo ase sebe we free ya Asante ko ka se obi ya ko a wa hwe ya obenya asem enti Asante nkai de obi dia ye bone anka bia on se
yenso ye konkoaso mu bi ebi kunkum ye nipa bi ne ye mpanimfo bi se ke kase ye di enu achi a enke omo so be hye ya ase no enke ebe kunkum omo ene na ma ne be ye kasa toma mu se Asante nkai obi bone a wode aye Asante endi se wo ka ne saa dia na saa ne te enso dodo na anim to omo ka Asante nkai a na akoye se Asante nkai papa ya obi aye obi ama obi abi ke nipa bi a ye kai abakosem a wom kunkum ye nananom nimpa ayibi no enke bedu ye so ankom so be hye ya ase no enke wose enke yanso ye tore wo mase ana ekunkum wo nanso so ye mpanifo wo de nka bomba ye ne se ma ye nhye wo se wo ye nko abi ene wo ntena se be ya ekon sa anye dai ensi bie wo enti wo ka Asante nkai dia na ya Asante papa ya onkai bonia obidi aye no medasi enti na ugina ba bi na wo ka no hu na nya bone medasi bro enti krachi a wo ka emu nkyire mu no awie hot boy Seko City for mo be ma mo nso ma ha na ye nchiachia mo na wie mo nso ma ba homa ne so yankopon hyira mo na onye mo nso mu nyina kese awie akra Krobea yeshia yankopon hyira mo Williams eno no nso kasei ene ye won komo ebo na ena kakranie krachi media jade o kire no krachi bi eba manim ewa afidie yi so sebe de asem wato no ene eka bi ma no yese sasemba edru mpanimpa nimu a ye prepe anu yie asomdwie ene nkabom owrai ete Asanteman ya mu Kumase ha to be precise na dwuma a woye ona meka se oso oyeshu meka am se dabi oyeshu no o se dabi o slippers ram so o slippers meka no eye sa krachi na krachi bodi matie fonte onka ni ehu se yewa acho pema ya wantwi good enti ya wantwi na so te he kura antwi tanoso edna oteta no so a ofri tanoso na oba ha na wode ne yire oba ode na twempna se wone ne te empna wade awomamu por nan mmerema miensa oba baako ene ode ne ba afidie yi so oba no ka se friend say yawo ane pen doriti die osei doriti oba de achiame asamba na yantwi de ba ye wo doriti osei ho ayo akra me da se ebeda nyame ase ne achi ye tiefuo nyina ye wo hanom na owura yi ba ye na ni ho hancho aden wose bibi hiame Asem Beba Dabi momo ame adentira ose abufu aba ama mapamo mema ene meyiri nyina ma wono mo eko meda mena mepese mema ne ba no mo ebekusuku na yeden na oba one ne tede mo de opamo no ema ne ko o maame okọ ena wose ye biribi awura ya me ne tie o tete me sa wo hyema abufu sa awura bai mene wo awo amamu enan na wo sori a se obedwale nkwala akra de o mako school no dabi me ko kase wo nwane nkwala fo mko school wo se wo na o ma no empo aduane mpo a obenoa se nkwada no eni bimpo no dabi eje se me kuro ya na me no a atete e pa de o de me fam kwada tiri ho kura no a obesiesie no o se ne baba akode se de ni tiri nwe ye ne faninti no o ye se onyi no na so se nka oba nka ebi obenunum no atete asi wo kakra no da krachi si etore bi kura no de nkwada na go school a de wo ye ne se wo de afi ene say blush no de ase bag nim okwa no asere madam no momu se madam me serew ye me bayitiri hu ye mame na wa ye ne ye e de ama no ene me ikoso a na wo kire se kasa ne nyamu ebra wo hia awuraba yi na wo ne tete ho anyi nsen e ba ye no ehwa e na awura ne bo ne maame amane e na ne maame no e ka kire awura ne se dabi ompe krachi wei eba awoni fie ntinyense na ompe kasa mpenkura omonse no ena wo se ono no be ma no bo maame amane na o maame se ye fie de yenyinse enwu ndi se maame no ompe oba ono a wo ho kwan se ne ba no no omfa ne kwa ya sabia ne wonko yingu ena wo se wo frɛ maame no ka kire ne se mimi momu de minko yingu ndi se wo pese obo akoyi egu a koyigu ena wo se wo ba ne maame no tv e ma ne esane ne papa wodi na tem papa na so anka hwe ndi ebra owo first wine no wa anwumpo no mbefa no koye ndi eno achi okwa wo wie ye no
ɛna ɔbaa no asa afrɛfrɛ bɛrima ne sɛ sese baabi a mewɔ no mɛka hɔ ɛdeɛ nti mame sa mmra ɔba bɛrima ɔpɛ ne yere ɛna ɔsan agye no ɔsɛ ɔmpɛ sɛ hwe asetena ɔbɛsan aba ne nkyi nti ɔma ne mmra tena ne nkyɛn ɛnokora ɔse ne sista pani bi ne tusu ho agya ɔno nso wɔpɛ nti ɔpene so ɛma ne baa ne nkyɛn afei yawo nkwadaa yi bɛkɔ sukuu o so ɔmbɛdidi o ɛdeɛ yi o ɛda ne so sikasɛm da ne so na bɛ fie ade yɛn so yɛn no aduane yɛnyɛ yi a wɔse adeɛ baako a obɛtumi aka sɛ ɔbaa no ɛyɛ boa no ane sɛ ɔsi nkwadaa ne nneɛma deɛ aka bi adeɛ wɔse akyire koraa deɛ maame bɛtena hɔ a na wɔyɛ adwuma bi ɛfa ne yere nti ɛfiri hɔ koraa deɛ ɛfie koraa no ɔbɛbɛ fie agye sɛ nɔnwɔtwe nɔnkono nti ne nyinaa ne ha no ɔkɔka na yɛne ne ko ne ti a wɔatwa mu no ɛwɔ hɔ a na wɔwura bi bɛtena afie hɔ efie na wɔn ti mu ne fie wura ne di nipa bi bɛtena hɔ ayɛ sɛ dɔprapra ma me nipa nɔɔso wɔ fie hɔ ɛna saa nipa na ɔbɛtena hɔ no ɛmpena ɛbɛka akyerɛ krakye sɛ sɛ wankasa ankyerɛ ne yere ɔbɛbɔ ne dua na wɔde ne ma ada ase adɛn wɔse wo yere no ɛne me mpena no twe mpena ɛwɔ fikuro no amu enti sɛ wankasa ankyerɛ no a mɛbɔ wo yere ne dua na mɛbɔ a mɛma ne nso hɔ a mede wo ma so bɛda ase ɛna wɔsɛ na sɛ meyere n'ani wanya me ma nso ɛno deɛ wode bɔ a mengba ne deɛ yiwɔ mu firim nti ɔkɔbusa ne yere ne sɛ a sɛ ne yɛka wo sɛ yɛ nokorɛ a ɛnkɔka mɛka me ma wɔse wɔ ɛnya nokorɛ ɛna wɔse ɛnya nokorɛ deɛ ɛne ɔbɔ dua no korɛ anyɛ adeɛ a ɛbɛnya wɔ ne ti a wɔatwa mu ɔso wɔ hɔ a ne fie wura no afrɛ no sɛ ɔne awura no abɛkasa sɛ nti wɔnyae biribiaa ma ne nka na ɔse menyae biribiaa ma ne nka sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛnyɛ kyɛ sɛ wawe no ɔse ai afei deɛ ɔbaa no agye atom sɛ wawe no nti ɛno no ɛhye no ma ne bobɔɔ mpanimfoɔ bi amanneɛ agya wɔbɛyɛ ndɛn ɔtena ho saa na ɔse biribia nku ne sɛ anaa no yɛ a ɔwɔ hɔ a na sɛ deɛ ɔbaa no wahɛ ase yɛtɔn nkosua ɔde kosua kɔ akyima kakrakra hɔ na namba bi frɛɛ ɛna krakye no hwɛ ɔfrɛ bɛmprɛns a ɛna ɔfaeɛ nti wɔ so ɔfaeɛ na ɔyɛɛ ne ketewa bi te sɛ ɔbaa hello what is say ɛna ɔhɛ aseɛ sɛ ɔne ne di nkɔmmɔ ɛna ɔsɛ asɛm na mede too w'anim no ɛna ɔsɛ deɛ ba asɛm ɔwɔ sɛ meka kyerɛ sɛ mepɛ wo yi ɛna ɔsɛ saa na ɛna so ɛna ɔyɛɛ no so wɔsɛ ɔmapene ɛna ɔsɛ me wɔ ma num o ɛna ɔsɛ dabi woka sɛ ɔma yɛ mmiɛnsa ɛna me so me wɔ mmienu ɛna mede ba bɛka ho na nka yɛatena na afei ɛnu ɔsɛ o me yɛ no onum ti akyire ne ɔba a ɔno ankasa nim ɛna ɔsɛ wɔwura nipa na ne kasa no ɛyɛ me yere ɛna ɔfrɛfiri ne phone so no me ne no wɔ ma me kɔ ɛno wɔ baako me so me ne na wɔ nan nti sɛ wanka nkyɛ ɔso wɔ ne obi na te a ne obi na te ɔsɛ ne yere baa ne obi saa no a ɔsɛ ɛne bɛrima ntimi anhyɛ ne ho so ɛhɔ na de asɛ ne baayɛ no ɛna ɔsɛ daabi ɛne ɔntimi ne ntena ɛna ɔgyii ne nneɛma bɛgu valanda n'anim sɛ neɛ wɔnkɔ na ne botɔ ne yɛ mu a ɛna ɔno a ne nua koraa ne tuu kaa ɛbɛfaa nneɛma no ɛna ɔde ne kɔɔ ne sisa hɔ ɛna ɔmo kɔtena hɔ na sisi yi deɛ ɔpɛ sɛ nkwadaa no bɛtoa wɔ mu sukuu so akora wei ne tofu abom daase eburu asɛm a ɛnɛ yawantwi na ano ɔde baayɛ no ɛnɛ Dorothy ɔsɛe ɔwɔ ha ne maame no a krakyi sɛ ɔkaa sɛ ɔmpɛ bɛrima yi mma anaa ne ba ɛwɔ n'abusua mu no maame ne nso wɔ ha ɛna ne sister no a asɛm biara ba na ɔbɔ n'amanneɛ nanso abusua ne mfii deɛ ɔmo ba ne yɛ no ɔkaa ɔmfii no saa sister no ɔno nso wɔ ha enti yaw sɛ yɛaba a wobaa yɛnim no deɛ paa ne hia wo nti a ɛma a wobaa bi enti mfiri w'anum na ɛntɔ wo yere na mpakyɛw ndase ɛkyia wo ne watiefoɔ ne ɔbɛdwafoɔ bi deɛ hia me a mede baa ne sɛ mema no pɛ sɛ ɔmo saa starte ɔmo school no ne nti a mede ɛbaeɛ no enti mede baa sɛ momoa me na mensa nyɛ nkora no ma ɔmo nsa nkɔ ɔmo school. Dorothy akwa aba o target ni ma wa no mɛn hɔ ne ma me na kasa de why wa wonum ɔka sɛ wa wonum a wanhwe ya wonyi ni o we were 16 years fo ni bia o ɔka kyerɛ o twa ni ti kura na ɔka so o 16 years a ɔbɛgye adi obi aka sa asɛm bi a kyerɛ ɔda
Ba cha omoka. Moka chere me. Oh, bisa me say me di ani me Asante no so me sa Asante ni. Me senke me fone bi. Wo hon se obi nso kra wawo. Se no nso obi ka sa akere o. Me ba cha. Oh, okay. Asɛm a ukunu ya ntwi. Be ma one na wo nan. Ode abeto ye dim nie. Sa asɛm a ya ade ba ye dim yi. Wo sempa usom se wunyi ano ne sei. Na ba cha me da se. Me ba cha de tie ni. Be ba ne de. Me ko fa be na mo no so. Eni ya ni atete. Enkulai amango eba la sia. Skakura no ma me kwan fanto o ma me skakura ma me ne kwan kwan fa ni di. Otu firi bia ne yete be me no o ye adwuma no ye adwuma no ota no so. No otu firi ho. Nti no first come ma e ma me ne kwan to nta mango ona na me ne kwan ne sesa ne yedi. Yedi sa kopem na woche. Ono so efie on so a wo mafie ho. Me to no na adwuma mu honom. Me ko da wo da me ko bo prinim. Me bo bia anje so bia mfi. Na me frɛ me sister me to me sister anim. Me frɛ me sister ka kyerɛ no. Na me se ma kofi ho ma bop no bia mfi. Na o se na sambla afi. Na me sambla afi. So na da so di amango ablante. Pacho. Leja. E me fie ho. O frɛ no so a onye wo dum no phone. Nti amango na me ne me ma ne edi. Efie me timi na me so na oba afie ho. E bia ne yete na ha dan. Enti na efewa no etu yen na ye say nke betua na nke sa tinam eno no ko ne efewa na nya akasakasa bi ewum no experience da bi o ma ye ntina fie ho no ye ntu enti me ala me yete na me kwa ko pedan ni bi ti mi chini ya ma nya bi nti obi na te ho kire me say dan bi won sei nti me nko ho no na nipa no da ma obi say o mo tem nti nipa no hye ni ma wo ma nti me nko honom me kwana me ka che na ode mama me nti me kwana na lucky me kwana ne panete wo ana me lutu ne se me pa cho me pedan na mate se eso de ama obi a oni panete de yetima o ma hono na bebia me so metie no everyone suiti nti me so wo mo ame no so yo wate nti ani mo num ya pa kwa ye se me sam no ma na me mla asa no no nsensem ti ma na yele efiri ne nchen eko na aka no kwan na tifie ho ifi obi anto ho papa no kwan na eto enti me oye no ka se no mabra enti me se bi koen no obi se bisa me se me ne be ma enti me se me ne be ma na tie enti me chuna ma ne bi koya no se be ma no o we na me so ho no obeba na me se me ka kire no so ma ko se me nya no ma ni bi wo ho na me se sa me de me ne nkran de e ba enti e che no no ye se me se sa ne no ma ne de enko enti nya na etie fe na ka ye se aha na eba na manya nsa nko ha sei me pento kwa bia na mota ako ya ta ako ma amanfo ne betena sei esiesie entem so na de oya na oye ma yes manya nsa enkura ni ntinkura na mete ho nsa ntimi ya oba ya na mkata nsa efi aha na ye sa beta na me nsa nko to komo bia mete ya no kasa bia ofia da mpacho so na entokwa o ya asa ono no enhyeso na yibi so o ka azeme chebe na sa asem no enfa ne meti ne enfa me o de no me enfa na asa na ama ne bu efu na akoma e wo soro so ena me no wagyan enkrofo beta ne nchen a ena me nya oba me nya oba esa yele me bu ano so o kan sem beblen sem e be hye mabufuo no o ka cha manfo no me si jay enkra oba no na wo ona wo miensa ena tu ena me pew ena tu ko na de na me se kokko ha da ma me so mintu na mintu enkwa na efa me na omo nkoda kokko ha da me tu ko free wa wo dan a wo kokko pe ye ni mu me fifie ho no ntimi ya se na tu me na ya de na ha da ma me na enkwa na de nyentem no ya se esu mi anim ena se no from ma me no from me ka kire no nti ya mango me ne nkra ne die nti mu yaw ena ma me ne be ma no se be yanka nkra ne so be de e be nye edwane de e die me so emu ya me nya bi da ifisa me ne ta akra me sa na me akra me nya bi da so na me so ena ma me yes ade no
one saa bɛɛma na obetena afie ho ni bi ne kɔtwempna me ba chan ewu fi kro na mu ba chan ti no ɔwe wo ka wo kunu ho ba chan na ye one day die nti na wote ase ma no da se na nkra na ekomo de wo mu me so me kasa me ko pejuma sa me ya ono so ma me nya adwuma me asa me ko pa adwuma na sa me ya o ma me nya adwuma we die kuse onti saa bra wo de ekomo de wo oye nipa a wo ne natifie na nka bia untimi nkonsre ne se owura mam kakra ne kom de me ma no na bia me mfa nkotɔ aduane ana no ono wadi nkia ase wo pedada me chire mu chile no se na be me ne ete ho no so nta mango ono ko betu su bi se ye ko ye di mango na me ni di na ono ne ye se adwuma be na me de me yam ka so me ma adwen san ka me chichi bidie na nka maton na ono ye se obe de o membi ma de ma da chichele ti eno no de daadaa o me ba try ti o ma efewa no ne betena o ma obidie sika no da bi efewa no ne betena efie no ne yesese me ma anye se ya nkyere na obeka chefewa na wo tumi ne nkura no so ebo mu hu na jame so okobie ma no eno ye be che mo ana me ba cho da bi na ye de na ne girlfriend ne te so one oba ne ba fie ho no ba ne be fi asen me ne te one se yedi nkomo ba ne se bibi kwaso me ne be ma ne ntem se na bibi nso koso me ba cha enti saade we eyeden na bedru ya antwi anim me kan kra na chele no kire ya antwi me ba cha so no ono oba no eden mi si abonten se me ne kru ne twempen ono na ti a na obusa me maganya say enya no kole nto kwa bonte anu obabusa me ba utrim de na onim say ye no kore nso nti na obabusa me na me ka hun kore de ele che na me pa na cho se waye me ba cha enti uma ne ti ase se eye koma o me de one nkwada no mango a mokope bewie enti na nso ma ho kwan ma be ma ne fa o se be ya binyeska kan say na mo no so na ma me sa ade no se efri o me hu no kwa me nya sa ade no kura bi da na mama so koma me on de me nkola no na mango me nkola na wieye no na mama so ko yes ade na me pa na cho me bu nkoto kuje ko pa na cho so still na was me pa na cho na so ma pa na cho so me makam no krai na ye de na a kire no sa ta ko na me nya me ba ko to an na me se bia enyinsen wo ho enyinsen ho ti ase wa na bibia be hye me ntama afre ma me kan se me yem no bi ase bibi ehye me yem asa ba duro bi sa no na ma me ache me duro se me nkoto na makoto so still na le kwa nemba te metete ho so na asa me funu na asa pija kosoro nto ya na no de sele me se me fu ahu na de me fu ahu no ene mo bi wo me je me fu na me ai mo je betume de se me ble se na ye nyinsen me ba chan enti tam na wo ne sa boy ne ye sa de no na wanyem ogugu so anana de na manyam ene na menyam but na menim say onyim nin say wo me pa chan ono ne tena che David want na nche na me ko hospital ko twa scan kwa na omo me ko 8 years ko say 8 months 8 months 8 months me pa chan ti satam na onyem na obi gugu so we are sia brabo emema binum nsu trimo odin o we are very opportunist emema emu binom ye very opportunist ye nipa bonefo oni nipa na tifie o na se nipa ne ho akere na sebe na wo fa sa akwa we so edi nipa bonesem na emema binum ye ne sa no ye ke wo kwa akoye bi o be ma jai na nye eye de na krachi pam ne nkwada no me ba cho as one men to kwa ne me ba nkwan ma akwa me ba me sister ho to mo bi school na se me ko na minister pe bo sama me se me pan ko ye adwuma na me se na me kwa ko ton ko so na oton a kontem na me ko fa ko sua na me maton enti ni Friday ni ton ko so na Friday na ade be che Friday ma kwa asole na me se me kwa chima no ti me kwa chima no wi a ma fa so akwa asole
nti me Friday na pa me den kwa no ko school me ba na wo say wo fu ambele na wo fa be be me ne de ne kasa na me ma ne chim say me ma ka che be ma ne say me ma wo nkura miensa na me kasa obi onu obi eja de me fu nda ho bele a ko fa sa ye de utu de bia da wano se de bia wo su ni me ja wo mpem me nko pa me se me nko nkrofo ba ho be sra na wo se me chen manfo so wo mpem na me nko na nyo na onem mewo wo be tan nya me na me se me ble se me zembe ble no ka chama fo no gume ni maso oso obe wo ten na nye one wo ne be wo sa ten de aka no oni oba afoforo ne be wo se me nya oba se me de me boa no me boa no kan sam no chire o se me chire manfo ntina me mfim tukosua no na me de me de nkwa no ko school ba na o ye se obi afre na be me bi na fa ye na wo se me maka che be ma ne se me ma wo miensa na me se na oso obi a wonu mejan na me phone be le akofa sa de oso utimi fle ma o phone so ye ko cancer me de ante o phone so e wo wanim e bo wan ma o phone so menim no wo kan so me ase mi fi ti me bu me nya de agu no me bi so na me ye madwuma ti Friday ma se ko so am ti me kala asem na me boabo aho se me ko to me ko sua no yes e free bi o ye adwuma no e fa second eli jam so se me ma o ma me nko achima no se me ko achima na me fa me no ma en fa nko achima no wa fa de na de agina wo so second de hin bia kotokro de do ni bi no en wo de gina wo so se wa se me fifia ha me fifia na me to ye no wa se me nko achima ma me nko achima no ko so ma me nko ton nti me fifia na me ko achima de se me de no ma ni nyina aka ho na me de ko nto ye menfio na me hyehyɛ me koso na mete ho na still na akwansi no asaba fifia hakɔ efia wontena 10 minutes kura fifia akɔ nto ye a menfio nti me ne ma me kasa wo phone so no na onso gina kyan o ma me suba ne bi no ye den na wade awo why na e kasa blame o ma me suba ne bi na ye den na wade awo nti asama me ne ma me kan nyina na me kasa ante so what asama wo kan na me ye say o de so ku kwa chima o de so ku so na de ko to anu wo kwense no asaba o ma me nko to nko so ano me yi mi no ma na me fifi ase na me nko nti me so ku so na no aso abesi ho me so anu aso abesi ho me so na aso abesi ho ela me so me yesa na me pia bontan ma aso ku so ano na o sa aso de bae so o ma me nko no so ku so na ye kiki na ku so ni shegu na humoko ebogu mi hu na ye kosua ya no ane mako kosua ya no ane mako enti ehwie gui na kosua na piti gu me ho enti na o ma bie police station wo yeso ho na me ko report mo na me ombo krata de ma me say me fa nko ebu akwa enti me de free ho no mo ba fie no na woni ho wadwane na me ni me bia no wo ko enti me ko police station wo ba na me ka na say me free ase ba no ba fie no woni ho no me yes senko oba fia me from no nti obaye no obaye nti no nti fie so woni se bia o ma be chintu anwumle to ya no asole akota ha no asole akota ha no asole no akwa akotena no asole akotena ha nti na ajo ble dan ho asem na me yes me de me kwa akopepe edan ni bi nti me kunna machima na me de na me busa sa blan na wo ka se me makache blan se me ma wo tres me ensa no o to me kosua na me ni di dan ho ko me se bebi eten me yede yetumi nti se o dan ni bia o yede o ma me bi no no yes o ono kura no ye agent nti on de no ensa se ne dan ne ayi no ono ne twempena aha da bi one day na me ko achima na o to me kosua na me ndi sa dan ho nkomo enti da no a otwe se kan gina wo so no sa da no an oyi wo nneoma gu abonte ana sa enwumla na me se me kopɛ dan ni bi me china me nya bi nso so pressure si me so ena se free one se tu ena free one de ha hye me nsa nti me pen na me ye me ho nti fifia ha da be na obekɔ na me se
se me fie dan me nya bi na makọ se no fie dan no fiti ya no nya dan bi na wo hwehwe dan ko nya ne be wo de boso mienu na hwehwe dan wo nya dan bi na ma se dan me nya bi se me na ma na me na mechi mama na me buso bi to ko so me na me de me la tu nanim to nso nya bia na wa gem namba se onya bi a be frɛ me enti ɔno a na wura adam yi wo nuoma gu abɔnten ɔno a na yi no ma no egu abɔnten o yi me de gu abɔnten o jan kwa ne de o dem na o tu pun nti na adwo bram se ko hwɛ dan ne bi nti me baaye no na wa tu pun nti ade asa nti me se me nkwa na akoda wo so awo edan na edem no wo tu afi dan no mo wo tu afi na wo koda ne na onwa ba ko na net na eja onya adwuma bi na o tu koi nti ho na wo da ho na wo kansa wo da wo so wo tu dan nim wo tu ye edan na me nkwa ne dem no so me nkwa ne koda abont wo ma nkwa ne koda wo dem wo na yeso ye dem wo no na nkwa ne da ba bia wo ye adwuma no o tables wo na wo ye adwuma so na nkwa ne da so na ntontom yunkulan na me frɛ wo nua no se me bae na mkɔ hwɛ dan no leja tu prima yi no magu abontan e ma nkɔ nse nkwa ne da abontan na ntontom ye de e wo mu na me frɛ me sister e ka kyerɛ no na o me nsase ne saa de na bla na dwo no ben tama onwonwan be frɛ me na e kɔbɔ be tan mu hɔ no ti na wo be free ta no so aba o sister ho e wo buo krom be ba chan na onwonwan frɛ me fo so ade asa sign na me sana me ba fie nti me ba na obeto me wo efie na me chense enoma na wa yi gwa bonte na ehu na dan watum wo afre wo bie o so onwan so wo mbie obie so wo ntimi mbie o me ye wo ntimi mbie pono no na onwan ye se ne na ye nko te onwan de me ko osofo bi na sofo bi wo ye ho no na odu ko tunu no de cheche me edu tunu na ye sofo no ene nyina ye sa ba bebeto ablanting e ka chense de benti na na jobre no wa pam nkran so me nkran no e na dem ho no man tontom ayuje nkran so wa tupun wo dan ya dem so a wo me nkran na ho de za tam ne me ne nkran te ka anim do wa mfi na onwan me ye de me ye ko bi a wotie no me ko ntade che man din ende e ba ha se nti me ye se me ja nkran no ho no na me de kotoa no aba ono ne se me jan kran me jan penifo no ho no ma obe me akoma den kran no me mra na nkona wu da ho ono abe ma na ne kan papa chan ya ntwia ne ka kire o se u jan kwala no me ensa ne wo ho a obe ba no wa me koma hwe o ma wu me ba chan na me do mo ye de e ko yen pabo kra wo ye ma mo so mo fanhye kwa wo so mo ngwa pabo nu ngo o mo fam ne nsi fam o mo fa nko me bo Elijah Oye we nyina na mba chow ensem na wo kana let me see ma ne nya osre eye ani ana da bi oye we nyina ana eno de me ye oye enti ma me hwa de bi da no a o pam wo mo no empabo a na wa ya mankwala ni nyina ma mo roro na mba chow ma no roi oje ba chow o ka kira ba ya yi se so de ketwa ne nko akonu ogya miensa mpanyimfo ne wo ho a obema koma hwe wo ma akuom na ba cho me kan wo hye wi kra me hu bi da utwa bi tabi enti sada no na ye de abufuo nko na aba se wo ne wo yire kra na anya wo de wani bre kosoe nkwada ne so tu extent se papa wa ye mpaboa edi ama wo ma o se monro uja wo mo wo ha mema koma wi wo maku wo mo ada edi enko me yes a kire se oba ne se ma wo kan sha se wo kan na no se me ma komo de me ma me ma nkwa wi amango no de ma me tu firi ho no mo koye no busan se ile de ma me tu firi ho no mo koye me tu firi ho no ko se because of the way ye nti na ma me tu firi ho no mo na so na me ba firi ho no ma no pa me ba firi ho no ma wia se me ma komo de me ma makom de be masese me ko bontin bo ze me ko akima me to aduane because of nkura nti se me fa ma fia me ni aduane no se me makom de me masese o se mango na no ne kwada ne wie na metuma kan pen asisu se enipa na wo ye sa de no na ye no aduane edi be ma na yere ne ma di ekuma akokɔ de aduane ma bi de bo ko en ko ma ne bi ko na wo se ye nyai am ka se ekom ya nipa ni busan se obetem fiorem no o ma boy no boy ni man girl ni no aduane mpere do say
se me ma komo de me ma ye no aduane e de bi ma no o se e koma wo ne wini nti na tie ene ma krache ne dada ne so obebo ne dwetie ma ne dia tombidie enti na mokra wo su nti ene ma ni ja ne koma kama na o kan se no o kan se bi se nka ma wa dwene ko so a asa o kan se bi se wo se boy ne se wa ma na anya obeka ma because of say fie lo na ma boy ne back town no o kan se bi wo o kan se wo se boy na ma na obetura fifie o no nya aduane asema boy ne ka kire no se boy na ma na obetu wo ma fifie o no se o kan no se wutie yi bi wo ho no ma asema o ka kire no me makomu de me makomu de nana ebi kura nsida se me ma be ma me kwa chima so aduane ko fo me de bank ko fo ba na bo ma ba so enti obey no ne nkwada ne nwema ngo ne da ebi nsida se me ma koma de me ma ebi nsida awura enti ntro na wu ta ilaja so ana me makomu de me ma nana ma me bo na mane enta mo etie no minimini pa numbers ho no mo obetuma afro mabusa wo mo se me bo a se ma komu de me ma nana fo no ma fo hu ye ni abetan fo fo hwe akwa nana akwa timi yare so obani fa akwa ko hospital du biero na ka chemi se ultimi fa akwa ko hospital na mia majai madwuma de akwa ko hospital ye ko ne se frewa osian na mi se mi ntimi e no ma ababu na de dwama no mudi no busa se ama yare 2 time me da ni na ba ko me ko achima bai na me kan se ama yare we yare ntisa na te dia dware imana minyola mane from ko hospital busa se okoi me da akwa no mi dwale akwa no e di akwa no ko ma utina fie me bera me ka che so mo se ma reverend sa te dia o da ye me na ye na for ne nkwa na so se de be ya eyi no eyi na wo mo no onko prima entonto san ko wo mu bi busa se enu okoi e na me no hu tina okoche mi ko se me mabo no me na te mabo ne da me na wat tina busa se mabo ne da me na tina be se busa se mabo ne da obeka no kra na wo bo no me mo no nana one ne tena wo mo ne me busa no wona ote wono mo no wona ote wono ade ba ko amempen be ma bia nu wo obekọ adwuma ba sen be kai asem ibe sen o se kai gina ne so se ka me fai ne mum ma fasi ka me kutwa no nya me no kuru bi tobo meba mo empabo adwuma mo ye no so o ko mpabo afu mu a mo wo mra bi wo ho eye de emra mo de se kan ni twitwa eni ade aha enti de mra ene wo empabo afu mu ye nkontokwa wo ho na wa oni obi akoye deda akotwe se kan ana apa so leboa enti ene e die enti na wo yere so na akotwe se nana me fa se kan no but se die enti me fa se kan ko se onyi ne ma ne me ye adwuma but o fa se kan ko se die enti me fa se kan se onyi ne ma fifio because that day no na o se boy no na phone no da me be bia be metie na chisi abele be bru be 5 times ti me ko fa no na abele asi e na me ye dey me frɛ number no me frashe na nipa kro no frɛ tobo mentwen ko ho e hon de waka de mpese mi hu ne se ya waba yanim ha se tobo e interfere me busa wasem na wayi ma no de tie ne se waba yanim ha se yenye o mama wo ba sa nkwada kro ya se wo pe wo no mo se o meto asuku so wo nkyɛn no waka kire oba yi se oja wo no mo wo ha obe makomawe wo maku wo mo eno ye baako mienu watwe se kan wo ba yi so se onfrifie ho miwa na nkwala ne ka ho e ma wo mpabo a waya ma nkwala ne nyina no ogigi firi nkwala ne ho enti saade wei e guarantee se nkwada ne bedi wo nsem a ade papa ben ne bekoso owura nana me pa chawo no crazy se kan me fai ne ni me la me se me se ma boneda me moneda me fa me sanka ne da ne mum de na ekoso na ye me ya se oba me na oti na odi ka ya de baako na me frɛ ma me didi matam ka kire me se me hu hwe na se be sa to su bi me ma dodo se ne betima gina sa di o ya no it's na me pese on free because sa tem na se mu ni sia sister me ka kire na o se me na me be ma na me na me mo ba ko fa na me se eti to be me na ma bon tem bitin bu so bi se ye ka se be ma nhwe oba ene say because oba me na o se onya adwuma da bi se me na tan wa won kra for bi san se wawo ama ne busu ni bi kra to pampers won si da brain se doriti jeda na se doriti wawo to mu kunko have kwade abro se da me nhwe wa na hwe
na me hwe me ma enkura be ntade kura be mpaboa enkura be didi enkura be ko school efie ni niam bia me na meto e de na ka dem za makomodo e sa sa za bi o se me ka jendo ma me ka sa se mo de kire me a enye ya sa tema ono ka kire me se ono ye no tama ge no kan sa se ma na me ka kire to fi se ge no na bo odua dia ni dua ni benya because on kan no credit a o from ma me to speak out o ma me di ma ka me se me jimi fo be ma me jimi fo pa me ka ma no tum and asem ni si ye no a me frɛ o ma me no o ma me ka kire me se me hunu hwe minya hunu hwe nti ene ye o ya ma o kamo ano ne ya me ka se me mensa ma ne beto so mienu biem nti se ne se busuafo no obi amfi na se mu free se girl no se sama pona ma me se bibisi na se mu nka de ene wo se me so me the force be pam no ena ade pam no na o pam o no ankwada ne because na ya enkwada ne ka se nkwa ne ka honko me de man kan sadan ba me kan se me pam no ne nkwa ni na se o ne nkwa ni na nka honko ne nkwada ne nso no o ma ye dai na no mu nye mhwe because na ena sisi a wo se pe nkwala yi because mema dodo se na betra ono man sa de wi oba pa kwa kokro school na Dority na wo nye se ebi a wo koye se anim guase die we ma ye hunu ye nti ena wo hyeda edi bibia ba be kata so se be ma ne nhwew be ma no ma usika mango na na mo hwe enti na akogya wo de ma sa akra che no da me ba cho oboa ya mango na ne ye hwe mango no want fie ho o tu fifie ho e kwatan bi o ye adwuma no mango na ne ye wo na o ye adwuma ba chana me ye se me ko pe adwuma se me ko ya no ma menye enti na me nya yo ne tifie enti no on hwe wo no e hwan na ne hwe wo se adwana e to e bi kura na adwana no na eno a o ti me chi me yem kom be na wo che ade no oba na wo ho na be ma na eno aduane da sa adwumba na ekuta no oni etifie ho no aduane no no aduane a medi bi nti no no ankasa no ano a enti ono a omma wo ono ma me owie nso no chance na so sa me do etijimi fo no me mewuhuru megimi enti na ma wuhuru na omma nkwala ne nso ono nkwala na edi na me na mete wo meti me frem ma me frem sister no ma se dabi o oka kire be se wo oka sa no aduane a onnoa no no be ma na anoa da be no ka se no aduane wo se me tuma be ma memmem okay da be no ka se me no aduane wo se me no a da be mitimi ya nana ya no ana me ba chew wo se da be na ka se no aduane enche ye kura ne enche fisa buzan se tama o start ton kusua na wane no aduane ofie no mandi oba ne ya no aduane a eyi kusua ne me de chia me sika ma aduane obedi bi mi du de esi ho no buzan se empre do sei tama nkwa ne ma kwa ni sister ho no no uko se ka cho sister mo se me mo aduane ni ka cho ma me se mo aduane ni o bai unu sister ka na sister se pa phone ma me na me je phone na me ka cho se asem no free me oba no me kan bibia de me kan bia no enya no kure bai ono no kan bibia no kure nti mo pa mo mra ha enipa wa na mra mebusa na se mra mehwe ne me koso iko mo wo ha ye mboti ma ba oba no frɛ kan asem bia chesam de ono no be kan de no kure de me kan ye no kure na me ka cho se o na e kan se na ni sister ka cho me se me hwe ni sisi asem no me ko no ho no ka cho se enkra wo yentem yenya de ekoso na yenye de entane nkra ni timi no maso bi e Sunday idware ne nkra no kwa sorry am ka cho se me ba me kuma akọ me de ufu odi enu ntini ye dai fansu esiso me ba nka se Dorothy fansu so ka che me ze wantimi ena me de bitwa so na me de nsu esiso me de nsu esiso yo me kuma akọ nka fa be yan kwa usu ntimi dwabanche usu ntimi ena me ka cho se mate eti ewi aduane no me man ba keto no panyin na koya mfufuo no ba ye koya mfufuo no na mbuza se o ma me we na o se ihu me ma me na koya mfufuo ena o se ene maame na wo no hono mu no aduane etu ba ya ne yadidi awie na yade wo de asi wono ka kyerɛ me se wuni na me se ti Dorothy ade a wuyi to bo mama ne because ugu mani mase no aduane wo no a bla bedi usu ni ade nti na wo so afro maame ka kyerɛ me se mimi so mimi mo aduane ni enti de wuyi no o ka kyerɛ maame mu kwabra ne na me ba enye ntiremu besesi enti hono mu no hono mu asema enche sa o asema me ka enche sa na me ka kyerɛ ne se enti wono kokogye aduane ewo enipa no wono bae na mka kyerɛ nse be no aduane so no a uni ya no so uni dia ane sa na tell aduane mi hwe aduane tugui na mde tu sister be na san ka kyerɛ me se de me ye ne ye na wo so da ugu be man ma se be man so ra won hwew e ka se be man hwew ba ene sei o to no mo wonya adwumu
panty obehin na se me na mto na de ma onya adwuma se me hwe e wode be ho me ma kom de me ba ma kom de ma ne se buza se fi se me ne tena enkra ko school me twa kan tiska wan city kran boda se me hwe me ma eye no munsio why dio ba me ma me mbusa o sa asem we de enye nkyeremu menkyeremu me pese me hu se sei o se pe o yere ne o ma e wo nkyɛn ana ana oba no dwene ho ansa no ayi ano me mpa oba no biem na me mpa ni biem dwene ho ansa no ayi ano oba no minim se ne bese ya kosi ano no that day na mba ha no no ubusa me ubehwa me ji ayi sa be bru bese ansa na me yi ano oba no me mpa ni biem yankra no de ye be mama hyede ye hyede mam se menhwe ma ene ba bia nkra ne wo no hwe wo mu free hwe me hwe wo mu kire se omba mbuso omzo mu ko school na me mama bi kure din ko mam ka se so mu ko school de nkra no me mo ho na ma hwe wo mu se be ya bia be na sumdui abaya opese onsamra wukunu nkyai lampacho Dabi chance dwene ho ansa na onso ayi ano o na ne na wo nan dwene ho ansa no ayi ano one na wo nan ono na adwen sache bia e woni tin ze ye pelifo kra betenase ne ntokwa semba le pelifo betenase ne ye ka emienu asema ale betenase moda lampacho mintin obi na okan asema ho no moda o ntumi we die nyama yi o ntumi we na nshada nyama yi o de kojo fage de tosna musa na sembi o de atie for me say o da so pe wa de lampacho Dabi nya sakra I love you again anim o jai se na wo ya no o jai be ma wo twese kan wo ba so benyama me sore hwasum jai sansem fon no emfonso na ba ya sanfonso kro na nka be mu atumi akuge no jai dia wo kire no be ma wo twese kan wo ba so abufu aba na o yire ntam utumi pam wo ba pam wo ma eje mpabo a waye dia ma nkwada nyina nyansam fon wadie no jai dia wo kire no ni enhwe nkama asumdwemra hwe ade ba ko a eya wo mpratwe ana awadiem eye maame a oba ene bema wo ho na wo sa maame kro betumi anya akokoduro adidi bema natem eyade a mechi wo me wiase chi ti be ba bebusa maame no sesa yampa se ko laja ene ne batie sebe maame wo ye oba maame sa asamba mentie faako sa de we mape sa ne baba eni ni kunu enya asema de ne baba ka ye nokre edidamu nkronko maame nom no nkronko ne woma eni esa ne baba ka asempe obewuramu a tie bema ne side obi kura wo hono mo a se ne ba ne de ne kura ede o se anya de wono age tai pa chew ede ma ne ba enti ye nokre se maami bra krachi ne ba ne tedan kromu no na otumi di se bema ya temana me busa do sa asemwe na Francis Ajay mehu se waba ahoma ne so awia yi yamo akwaba osana na ya Krobea Asante defie moma ne ntena asemame Franat Plus Enterprise for akra Krobea ya waha ya badem ene yetio akwasua adiyie ana adiyie o say I love you nana I love you too akwasua me da sepa wate me da sie bro linji eno se akra ya Krobea Asante me ma hi me nso me ma hi bibi Prophetess Janet Damasi. Oh, Ama Janet. Prophetess, you welcome. I want to say me ho ye pa na onso very good. Darling boy. Mahu. Why? Jano the okan mayama. Why? Enti na wahwe. Iron boy, and was God bless you. Official Prince Amwa, and was an Krobea Israel. And I'm a wa and area me sure Prince Amwa ni and area yenso ye kan ho. Tumi nku and was yakra ye da sepa mudwuma die we obolo consult and was ye very nice program. In fact, akra Krobea on taba ko achi ugina mfi ba ne ha e ma asumdwe ba. And atiagu
ɛwɔ pram so ɔno nso aba ahoma no so bi ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante wada me eburu yɛ ahyiahyia meda se eburu hwɛ abufuo enim ni wura wo enim ni wura ba abufuo nim ni nua hwɛ obi tumi yade ɛma obewie na akoma ne bɛba fam na afei wonu ne ho yi abaya ya na no ahwerewam ɔno ankasa ne nyɔnko abaya ne nyɔnko abaya ɔde apaso wɔ ne kɔn ho eku gɛ no wɔ ne wie na according to information no ɛna ogina hɔ no wɔyɛ yi wɔhu sɛ ne ɛteɛ saa ne teɛ na kwabrane wo ne wo yere ko memfa se kan he wo ye bema no wanhwe ya ebi de dem wo saa neoma we hu ene ya story e free isi region hiama nkyere e baaye kwadwo wo saa ga ni photo na afato so ni boyfriend yesi won ne te wona asegya aware me ntwempna boy ni wo hotel guest house e wo ho wo saa wo phone shop e wo ho wa frege na mage na kɔ ne guest house ho ni wo fa fie ho wode na kowura na baakum wakoku no ge kokko bi o wakoku no obi nim de siye na ye hwa ye hu abaye ena ni nua ba ma trezi se ye hu so fa ha ena ye yenko nante guest house no mpuma achi a ye kohwe ye ni nua ndamogye mo ho a wawuo waho saa de we ma ekum ma wo mpratwe ho nke koi edane be ye ma eku wo mpna ye twa bi acid e ma ne ba fom munhwe yie na mansa ama saade we ya nsore na bi de dam e wo saade we ho ebi ko for life onkwa na nyina obedam tim oba ne no matter how we be provoke you kwabra ne dwaneje okra nkwa frifio emema mo fa sa strategy we nante hwe we ye be ma na apeso oba bu pa o eni oba agiu me sa asem we ma kan we afidie so da e de a kire ni pe tie me se oba efiri abode emfiti ase ahyase oba ni nsade provoke oba kitu abi ubehu ade enti wa hu sa ade no te wo ho ase wo sa ade ne ho provocation ne ba frifie kope ba bi tena onu ne ho at the little second pa no onu ne ho ade na oyeye no frifie now de wo frifie na wo kotwese kan kwabra ne nya abotre wate na abaya no me hwe wanim na me hwe mu a oda so pe wa ade e na abaya no me hwe ono nso anim ene se ne o kasa na me hu I love you wonanim enei krachi baaye na enkwada ni nyina kɔ ne nkyɛn dada oy na mete baabi na me hwɛ no wo ye na dwe so ɔde nkwada ni pie akɔtɔ ade ɔba ne frɛ panyin busa ma okwan meboa na mete baabi din na me onim sɛ wanhwɛ ye na bi ɔma opia ɔde nkwada na ekɔ adwen no enti nya abotre ma wo ho na mu nyina mo da so dɔm ho na mu nyai hyehye na mo ye wo ho no mo no Reverend Dr. Kankampuadu Rev Akwaba Asante Krobea amejoso na umpomu na mi adu me ho ye bo ade dia che ye gidi so so ho ye me nso me ho de na nso de omrante se ma ba you try to no try kama wow eti akokora aso ade abani mu Dr. Aveso akakaba ejoso na akora ba cha na nso mpomu yo de nyame asem nso me ho ye ya sure adofo empanyimfo aye ne o mahia wa ha sese ye empanyimfo e free faith homeopathic clinic in ronketenkete for no aso ye na onomo akra mfidie free India na wo ba ye mfiti preko pemfa aduro nka no saa aso ye ene onomo free a onomo aba enti wa baidie mo adabe bru empanyimfo de na mo se ye ne yetiefo. That's right. Ti Krobea ye beda wasipa ni ache wetiefo anyone kasa ewo dwuma kesi a wo body so my Ghana ni wiase afa na nyina a faith homeopathic clinic atena say ya na obi a ne yare aye krankro no dan so no nipa kro no ye be ma na re kekere na ne krankro yare no so ya ma no nkran hye say wo de ba faith homeopathic clinic a nyame ne be nam ye so
ama yasue no saa ne na ade soa na ɛsono no na yɛ ka ne sei no obi wɔ hɔ no ma Krobea ade a ɛfrɛ no yaw paa sɛ yaw no ɛba ya no ahyɛ ase no abɔ ne tirim no ɔde kɔtoto no bi anom sɛ wɔte sɛ yɛsɛ arthritis no ɛba ɛtumi sosɔ joint arthritis no ɛba ɛtumi ɛma hɔ na hu sɛ hɔ hono arthritis no ɛba sɛ baabi a ayɛ affected no ntumi ɛnka no ho nti ɛba ya no akɔpɛ painkiller okɔpɛ painkiller na arthritis no yɛwɔ ne types bebree wɔhu deɛ odeɛ no ɛteɛ ansa na akɔ no ho aduru odeɛ no sɛ yɛ rheumatoid arthritis sɛ yɛ osteoarthritis odeɛ no sɛ yɛ gout nhuyɛ sɛ yɛ adeɛ yɛfrɛ no rheumatoid arthritis no ɛno yɛ autoimmune distraction immune system no yɛ weak a ɛna ɛde saa arthritis no yɛ de ɛba nti saa arthritis no pa no painkiller wɔ wiase biara Krobea ho ntɔ wo because ɛwɔ sɛ wo boost immune system no ebi ameka se mo sɛ immune system no yɛ active a yare on kitinkiti bi wɔ hɔ a ɛba ntimi nka ntoɔ immune system na abɛyɛ dɛ ɛbɛko atia no ɛtu ba faith homeopathic clinic a aside nnuro no de bia yɛhyɛ yɛ patient sɛ wɔ hɔ a ɛyɛ stay hydrated no mu nsuo ɛni kwan sɛ ɔyɛ dehydrated tem bi ɔsɛ nsuo yɛ dɛ ɛgyina nipadua nim ɛwɔ body nim wɔde die mu no na wo balance wo diet ne kakra na wo di fruits na wo nya good enough rest ne nyinaa yɛ adeɛ a automatically a boost immune system Krobea we wonu maduro bia wo nti wo ba faith homeopathic clinic aside sɛ yɛhu yare no yɛde wo hyɛ fidie nim ama fidie na screen body ne nyinaa ɛhu the major organ a yare no aka no na akyerɛ adura yɛ mfama no ɛsa hwɛ immune system no because immune system ne weak a yɛ ma adura na ɛbɛyɛ da yɛ adwuma ntam yɛhwɛ ne nyinaa nti yɛyɛ no to ne yɛde saa no pharmacological treatment na yɛde aka ho wo sɛ mmereke tuwa bi mu bɛkɔ akɔ no maduro no yaw na wote no wɔpɔ so no yaw na wote no wɔkyi kasa anim no nsa na yɛ na yɛ titiriti no na afemfem no wo sɛ mmereke tuwa bi na yare no adwane ɛtu ba faith homeopathic clinic yɛ ma yare yɛ easy good easy ma yɛ because yɛte yare no ase yɛnim ade a yɛyɛ na yɛma waduro no a yɛnim sɛ aduro no kɔka yare no ase yɛbɛyɛ dɛ ɛbɛtu ɛtumi ne woka sɛ wodeɛ no sɛ yɛ ɔsa na bɛgyina wɔ so wano no mu mmerɛ wɔ wiase biaa yɛ ɔsa no ka na ɛka no ho ɛba a wote nka wɔ funum sɛ wɔ funum mu yɛ wɔ ya wobɔ sɛ ɔde ne nsa to so ketewa bi koraa no a wɔte pain ɛwɔ na funim aduane toma na ne bo fono no obi okura na wadu the edge of say opeso ofi enso afie ne ma ebasa na obekọ no liver salt bi ni no bi enso still afie ne ma na abofuno no gina ne so obi ho no ma ebasa na obo se ne yam woro so Krobea se wotene nchen obete se ase nsuo na ebubum enso na ye nipa yam kire o se tumi kabra faith kuma se santase ahene makokobin 18 mo yan jimre yan hwe wode no cause process ne so your types ho ke odona o se peptic ulcer your gastritis na nkasa de to yafunu nim no oba you nyama ho aduru because ye yet yare na se enti ya hye obi biara se be bia wo bia no yare na ye kwankro no o stroke na se bi wo pagya o sa na agiegu onsa da o sere so na wa no mansuo no eno na ma faith homeopathic clinic de odi ni stroke beba no ubon se yasa obekọ no akodi adanse na ubon se stroke on ye de age award de odon nso de nani beba na nani for years na ne hu ade no obi kura beba so doctor mani no mitimi so mu sei na asma yi bibie free so de na we yi free so enti ya ka che wo de nya no se wani mamuamu wani mapagya wani no promo pru so mi no kase obo hot nani tem bia se de anwa gu nani so no oba faith homeopathic clinic e be mo adura enye duru adi gu so papa bi ba odi aduru gu nani so ama nani no kura ya duru cataract ya ba so odi ko ye ne ka che ne se bana ba enyini ye agi se enyini ansa ne akoye operation oba ye na asedan kanya me ye ma na duru ba ko pa efe ni sinisia onum no for 2 weeks no Krobea ye de machine sa washing na na te clear ero na ma kuma se santa sa hene makokobin faith be pie ho ohini bia na won hu ade ye sane yare no se da bi ene mo bogwa so dia mema mo asase okuma se ya se mo hwa mo mfa we nyina nhye bogwa so onum mo mra kuma se na mo metrim na kuma se fon so enya mo sa chefa we bi enti ye be so bi biara yare ne entima modi enche se faith homeopathic clinic sa yare no o kidneys no wanya kidney infection bi o te nka se mfene o fe ho hyehyew ho ye o ya obo ho ya basa na ne nase o te nka se ye de mekwa asra ne na ho ho dwa no te nka se ne body nim nyina hyehye no oba ye be mo waduro mienu pe ye oye ma galon bi yense se no ma na no pa de oba no mawie na tie se awiade da bi ye ma no mienu pe na o yare na kwakotu ase ya ye dey e di ama wo eti we ye de number ni tu dwa sesi a mun take advantage no screenings ne kwaso Krobea na enkane no ba ni ye screen na ye 500 cedis besisi a ni patient who 20 ya ye ni free
wow enti ya ni free no wa ma wo twen die bio de biam ka say yare bi nso ho until some medical check up and be detect because your yare be functional diseases so functional diseases no signs and symptoms no but we lab na enye detectable enti wo be say bia obofunu oyam ya oya aduantoma na oya de wani bebu osa symptoms no ho ba kwa test na osa no yede enim homeopathic clinic enim ade enye musika na ye dey ye pe na mu mahoto ani ye hwehwe enti fa number ni sesi a na bowura santasa hinu makokobin 18 wo na fa oyare no bra homeopathic clinic into as enye dey enfama MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 and the Tigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 so what akrade na otimi ye anaji police station wa bogo so fonya do mani be kire old as da boga bro nsan no echi ope ko foria landry manager should poly junction and akra eye antieku junction wa ya honum edi adwuma ho rev ana faka kraka ho diabetes ekuni papa no kra according to WHO about 95% of all diabetic patients are we are seeing now 95% there no type 2 type 2 nature say ni pedua ntimi absorb insulins na produce no na sa condition preventable you see ano enu nti say utie ya wie diabetes and how the be mo hu ni say nskom de won tentem o san so adwonso tentem o so te abra odwene ho a won te ase did you all right but also te na ete o lose weight meso so hu sa science ya Tremicanebra Faith Homeopathic Clinic and now so say make us say who say odwonso go baby a enche na entatia be fum dwonso no ho e chow so sugar no e kosro about 67% of diabetic patients research am you say omo brebo so enya adwuma yi na enhwehwe say obi a ne brebo enya adwuma yi no asanya sichi ade brebo so na regulate sugar aduane bia ye di bia say banchi say body say kakarere say de aduane bia wo di bia na convert into glucose energy dodo ese komojam no brebo na regulate it is a brebo na regulate sugar na brebo no ho atochema no ntimi nya adwuma na de besi just excess amount of sugar ebe komojam and also any diabetes and until mesro baby bia wo bia sa research we ehu pa obi odi ya de bia te sa akomaya de esiche ya de ne chese terminal disease beba no obe check in liver no na dysfunctional na chese liver na ntimi anya na adwuma ya kofa bai kese pa se bebo nya high blood pressure srade bi sisi wuntimu akoma bebo ntente friend palpitation no and say esiche ya de ne tetesa enu nti no fa number we ne bra Faith Homeopathic dance e chagu en nkofo sheda eje holidays e wa brochire e de be show mo ho ya de e wo Faith Homeopathic clinic enu nti no emfa ni akom fidie ne nyoma ye de ye adwuma ene abefu kwan de wa ye si ye in service training e my doctors na de bia ye confirm to modern standards no I don't think. Sure. For number no. 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigola ni 0275 96 94 14 na na wonim si ekobro nya na ye bema na mema samunya adwuma dia emfa ho ne nkokwa ado bebe fie ya nije ni ho nije ni timi nwe na holidays we so o kotena fie efia na abetena o jua ho me obe ya address ya bo para de na monim be ma esu ntimi mpeja ha adwene utifuru nsu ntimi ntwa adwo mesrew Fabra Faith Homeopathic Clinic mo papa ya ne ye ya se me bada mitie mesi ye nya o mo hye dem na ye nya o mo na papa nche ne yiri
emmo na dwuma be na awotwe problem ya solve wi odu ba bia ni mema problem ba ko say wontene ho ma ne ye asem monya wantwi na nkwa na bedi ho no wo hwe wo mo oba na opese o hye so ama ne hye so mema kram pe kra ofo say emfa ho ne de asie oda so hwe ne ma ne de oba na akonya da ho a mane hye so kakra e de bisa brain se meboa u ana ko beje mu mana ka se mi ka solve ti mun ko fie na monko hye so asumdwe baba sa hodini ho abrafate homeopathic clinic na nada romanti e be ma onro akenya o mema sem enron keto ano ai pa juma gidigidi wala na ya sa ma bebre mema bebre ya juma but ye ni o maye sa juma no ko mu ntimi nyanka ho nti hwe no kra bible krampo se nya bodo nko na nipa be dia nyankwa so didi afom so didi nana yeda ase medam wase eburu arofo empanyimfo yi every faith homeopathic clinic da bia me ka kire obra me ne wono mu ahia se ewiase de ote yade ase a ena eba ne sa obete ne te enti na wiai wate de ye de aka eye wanamuntuo efre wonum sese ya na de ha wono wone wono mon discuss wate eye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 when you say number we men fanya akwaduro onu afre they say ya na ni fit for nkasa de wonte ase no obechiri mu ama anuanu mu ei mo hwe mi twa me ho aba na yakwa ase wo so na yakubusa no saasemi apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawud ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na me mene. Radio twi na me. Ai twi na me mene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha na echire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso nu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wasa ho yare wo ya akuponcha esa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo Kumase ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantem na me ho preme Kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die ni afei kejetia ye ne G2 edie ni hwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay and Afe Yishish Wamo AAB Omo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank branch Bia, Ubetime Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the better Madumu, na Kwambe and Mefos on Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Royal Bank, many of you and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwano Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bay, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Bay Health Center no. Chechere, Afijako Abre, Omo Bay Police Station no. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Royal Bank PLC. The bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yabebio, aha, 102.9 FM, Otec, and na Wasungusua, and now we are Wuti, and now we oh, hey, and now we may come for the fearsome tray, and so at the mouth. Same way, hepa plus pavi plasmos, numiensa, na ebenage heba for, and the same way, aba ijaso. Nura, boni pedria, ahon de ho bai. Enti wutie mi, uyo bia, ya de empower soa. Ya dwene unipedia na pom de ho kane, na de aka nyina wode beka ho. Na hepa plus pavi plasmos. Ena wode dwen ho onua wutie mi awatenka ateko wenya nemu yade infections bi hawo waye mrempem ta foduni hypertension mujabro so no ana se esichire yade no stroke nyodwe yade ana wa yade di so atrantwie wo sa ni no wo de pe hepa plus pavi plasmos se wo dwen ni padua na ho den ho kanea de aka nyina ayi bonus baby eto nu wo Ghana ha bia no wuramu abenya bi freye ye namanie 0542 778572 and 059 1367898 and now we Simple Plus phone accessories the best and the biggest brander. Say ye ka ho asem ena wie di akere wo a onuada sani ya pay attention. Ni senti ne se wo ba Ghana mayimu a abolo we for na doso. Enti obehwe ni akofa enuoma bi a emwa nipa da sani o phone ne ye di abro se yusu. Charges ya ye yusu bebre nya papa. Enti nipa nbe yusu no na ama ne phone no na battery na huhuru. Battery ni huhuru wa phone ma da kope ubon se screen no na pai yebekwa akobie so no yese battery na pai ama phone na sei onia enti adenti nenne me ka Simple Plus ne phone accessories a wode aba ne ho asem de akere wa wunti edi no brand no ene Simple Plus. I'm telling you say wo per phone charges say wo per Samsung de wo per iPhone de wo per Android phone bia anase Bluetooth and yam phone ibidia charger no de ye papa ye Simple Plus de no say ye ntwere ho Simple Plus ya enya no bia be mo bi mfa so kwana na wa chenchena Simple Plus de ne ya twere din ni go ho Simple Plus power banks de ye papa no me se me ma wo mu nkotwa concrete infantunga se we ne mu oduntigi o to Simple Plus de ne bi ne power banks no enuanom eye papa say ne phone batteries a wode aba no phone type bi a we use bia battery bi a we here bia no Simple Plus de no ne papa se wo pe hands free
Open earpiece, Bluetooth earpiece, neck Bluetooth, and a headset, Bra Simple Plus phone and accessories. More and more phone covers, iPod protectors, phone accessory be a biano. Se winya buy yen chain, open beer to a cotonia, yabema beer to a coton, open in cronco, now would ye do Jumanswa, yabemobi, Kumasia de Shemai, Yeni Dr. Caesar Suya Yeno, any dear nimshe, Oba Kejetia, Wujina Dubai get two any muha, Abrosania ye opposite Dubai get two no, bra first floor, Yawaha. Your number a 0244 590374 and a 0241 709636. Unya fresa huma wiya. Ewe ya simple plus for beje so. Ade bi a wonti asibia no, obechire bu nso de amaw. Na we 3P garlic mixture. Eno nso yadura Piwak natural health for ede aba. Enu anom ne adofo se adrei se wunya bi na se wonom a nokre me se wo se eyi bro efu nipadua mu obi ho a nipadua no ba bi tumi woso saa enya de pa o adro we natural garlic wom enti se wonom a eboa ma mogya di afurusa ne yiye wo nipadua mu 3P garlic mixture uyo obi a wo pressure enyina yiye o cholesterol yesi ya wosoro we immune system function ye wapode waposo to de bi kura utumi hono onu abramisi ye ba kolena keba dan heba drugstore pharmacy bi ebe wo no uram kasa wo pe 3P unya bi no nomo a wawie ye number ye 0248 928824 and 0201 000021 we me kanfo Volta Drill Limited enso de maw and you know Volta Drill fo ni madwuma na yetu nsuo se wutie me na awie na wo pensuo tu se wo fie ho wadwuma mu ho ukuro ni mu ba bia wo pese ntu nsuo maw eye adwuma kra na apese ode ye se sache water yi na apese oye bia eye ama Volta Drill fo mrem ni senti ne sei ene se omunim adwuma 1 onum wanim difo a ensu tu adwuma no no oma yache enti omunim adwuma no 3 onum wo mfidi a oma krade afri amanone de abagana se ne wo hotie bia no yebedwam ni atwensu kroje edi amaw se wa man nkofo bi aba betu bi amaw na problems nkoa na nsuo ne namu a freye ye mesiesie ne kama emfa maw obekuma se ahodwo da aban a ye main office ne wo sunyan tachima ne do ma nyina nso ye won krabata ye number e ye 0244 299520 and 0266 432210 unya fresa ahoma we ya Volta Drill for ye nie ye beje so ne no akasa awiai mekanfo asasu heba center onum kubi heba pada na wonum de aba no mekanfo de aba o etie mie sebe bema ya mawa mase bedi aya asekom nanso se ye ya me ne wo kasai enam se o mensem enyenti aya asekom ana wudie ade epagya ni mukura no a na ase ne wra ho osensen ho mobomobo enya de pa obi nso kura de ne de ye yi se dai ram na ntumi nya hwe obi nso de mu emre obi nso de ada ni 2 minutes enkane na nka omu edukama na nso se wa fon wa ye kete wati ase be ma de make wati ase good misrew beto kubi heba powder na fa yo wedru kubi heba powder eye dura kwabrane se wunya bia be me wo mensem ni begina yie enioma abesinsen wiem abeti bayira homa munti amantumi amo akese no ebeye free ho kubi heba powder be ma wuhia kube nsuo sakakra fra na kanum nom wuhia nsuo de kokompo na wudi asabigum na de kanum nom hwa de over your 3 points me come wate your 3 points for kubi heba powder yo wedru eye natural organic intinsunsu anso boni bia ni akire oba Otec 1029FM ahwehwe Asem Beba Dabi before a wodam ubenya bi okoposa heba wumrum misi heba ne blazer rekwa nyina wumrum fodwo heba wa Asante bekwai smart heba wo boase of ata drugstore ewa abu akwakofodia station baabi a David to aduane no ena ne drugstore ba konso mfensi adankwa a me be room asore no eho nyina awokwa kubi heba powder no ubenya bi emfa ho ni baabi a wo bia ya di bi be mane
doctor nankasa number ni frɛ no sese ya ɛyɛ 0244 166602 ɛna 0243 505775 sɛ woyɛ obi a yadeɛ bi tete wo na wode anante ano yie biara ma wode ɛfrɛ sɔfo asamoa ɔnne da asasu Herbal Asante ya no ɔbɛgye so ɔbɛboa wo ama biribiara nso ayɛ fine ɛna wie mepɛ sɛ grow fine grow fine sɛ yɛhu a yɛbɛka sɛ na nsɛ deɛ wayɛ kama paa o ɛnso na grow fine hyɛ wo baage ate aseɛ ma wasum asɛm nyɛ grow fine mo gyaduro yi anuanom ɛyɛ aduro a ɔnom a ɛhyehyɛw ɛboa wo nipadua anyɛ sɛ mo ayɛ yo obolobo kakraka o daabi ɛyɛ aduro a ahoɔdennu ɛwɔ mu nti no ɛma nipadua no ahoɔden kotia ɔhaw bi a wo nipadua no nam mu enti wotie mi wanum ato a wontumi ne die obi ɔwɔ ne nsa ne nan ayɛ ntitriti wɔyɛ no hwehwe enye ye eduru anadwo a wontumi na ade akyi a ne honam nyinaa yɛ mrɛmrɛmrɛ wona me kanfo grow fine dia ma we woyɛ ɔba onsabuo mu nso nyɛ obi de atwa obi de ba ɛbaboro so obi de wɔ bu ne nsa na ya ase yɛ ne ya obi nso de sɛbe ebu 1 2 na atwa emabio wɔ haw wa na me kasa ho yi kɔ baabi ɛtɔ ne aduro bi asesi anaka sɛ opi grow fine herbal tonic aduro ne yɛ oba misi eba Kolinak PFA smart herbal wɔ boase baabi ɛtɔ nnuo bi abenya bi obo Otec 1029Fm front desk ha ubenya bi atɔ for further inquiries your number die frɛ yɛn ɛyɛ 0244 596532 0244 596532 awia Osipes Enterprise yɛde Kumasi Kejetia inside near Kejetia Dubai inside police station in nkyɛn pɛɛ ɛwɔ Kejetia hodo police station in nkyɛn pɛɛ ɛna Osipes Enterprise yɛn nso yɛwɔ opɛ perfume ne ɛka ne spray deɛ ɛwɔ din ana ɛyɛ papa wodi gu ho a wotwam a yɛtumi busa dabre nipa so masi abetwam wo spray ne kasama ɔno deɛ wei ne anim wɔ ne ho saa mesrɛw fa ho bo Osipes for wate ɔmo ne bɛma wo spray apapa ne boɔ nso da fam ɔmo ne bɛma wo slippers ma ne mɛma deɛ a ɛwɔ din na ne boɔ ne nso da fam wopɛ spray bi te sɛ polo wopɛ Mitlot wopɛ Assad wopɛ Club de Lutte any other brands ɛyɛ Osipes Enterprise na ɛma obi sɛ wopɛ slippers brand bi te sɛ Adidas Nike Gucci Hermes ana Versace any other brands Osipes Enterprise for na ɛma obi na yɛka onue yɛtutɔn ɛne yɛtɔ ne nkronkron so wɔ ha wodi sika kumaa bi na wabɛnya adepa ɛwɔ Osipes Enterprise yɛ number ni yɛgye frɛ yɛn ne yɛhia obi a ne yɛbɛyiwa no ɛyɛ 0249 23 8370 ɛna 050 252 0634 wofrɛ saa ahoma wei a yɛbɛgye so sɛsi a na wakasa na deɛ wonte aseɛ bia ne akyerɛ mu nso de ama wo na awia yi onyame wɔ hɔ hebaafoɔ ɔmo na de basa nupa ne nso abɛdwa so onua da sɛ ne awutie mie yi ɛyɛ ama basa nuo ne ho hia wo basa nuo yi adɔfoɔ ɛgye amane o especially mu am wɔ yɛfunu mu hawo wo yɛfunu yadeɛ ka ne ho ne fie gya adumu a ma yɛntɔ basa herbal capsules so bi mfama wo woyɛ ɔbaa wo nsabuo mu nyɛ bɛɛma woduru sini anim ani na ada ho 2 minutes kura deɛ wunno wo brɛ paa o wonya basa herbal capsules so bi na sɛ wo nonom a ebeyi saa hawo ni nyina wo nsabuo mu hawo bɛɛma wo nso mmerɛhwɛ no ebeyi sabi kooko a ɛpaya na wo ho kyerɛw no ebeyi afiri o cholesterol ne bɛyɛ normal infections ne bɛfiri hɔ basa herbal capsules ɔse wama asumdua bafie ne yɛ basa herbal ointment nso a ɛyɛ abata ne nku ɔbata ne yi akwadaa no wodi bi srasra na asabra asram pampers bono na rashes yegu ne to entos ni anwohye onato nkwanta pai enam de ade ayenti ode sra kwadaa na ema ne ho ye ne den wo panyini kakagya ne oseye kakagya ese wo moyere ne wonan de ne wonsa de oseye ntuntumi nyu body honam kankan wo ho twamu a na ye twitwa ye ni ho na ntemu apropro untumi nrompa bo anto abonten pe basa heba ointment bi na yusu na beye ni nyina ama wo oba KNG dani heba Kolinak
PFA have made Freddie Mens any baby to will be our baby Frey was 0244 26 7725 0244 26 77 25 or first number we are ya beje so ya no be kasa de wonti ase no ya be chiri mu nso de amawo na wiei ababa wa no ne maame enso ewa ha na ene ewrei oyeye nua prekope ene ye na woda ene ye ne birthday udide Charlotte Opoku dodo na dia wodi nimu wo eni fuwa oba fuwa papabi yeah woton pa no ewu take fia ha enem ya hodo oba fuwa ene ye wawoda tuntum se wio ye ye mo wawoda pa yesire nyankopon ni nhira nyankopon na hoden ni nyinkyere ene ne nkwa husan so oba Charlotte entoso ni tutu anamo emfancy happy birthday to you, God bless you. Mame watna se kakra dwen nioma ho sisi one be mai awofo wa wo wan dada enti manumu awowi one mema mienu na awo uti we wunyini nsonko animu bia da seboa obetwempna otwempna nso a da seboa obewewo owewo nso a da seboa ebabeba seba mana abo ho ban kra ukohie obi no ka se ebia still a obey insist ya obewo ebio tine kwa akoye ahane ha enti na memi se busa obio se mamu akotena konwa emu a wafa adwen kakra oda su gina so se krachi untumi ntina bio lampa chan sisi enkora no omuko school me ba chan omuko school enra no omo starte good kwabrane oni obe ya wonan sani ya wo ka se obe ise wo so obe wudu ne de ende wo wa utrim esi a watumi anya nan de wanimu ana wo kọ wadi tem na ensia aka onso wo be kwa akoso ha mamu atena ha adwen sachira ye bia ba se ye ya ye ka sei ye mfa dwatoa ensi obey ni na busua so na omfa oma ensamre fie bi wa na ba jo mpeni bi enkware ko school on ma mepe timehwe wo mo ho no to mo ho okay me be ko ewura ne maame so ne abusa no atenie ne ho asem ma bedwafo bebam simenum na hyane nso se awurade fie heba center traditional doctor amankwa papa ne nso otayachi ewo yedwuma ye die mu se wo ye oba wo ye bema na wanya haw ewo wutim titi wo ye ohwe a enye yie me pawchew de sesa wo yo ene se obeba kronumbo sie red park ahana awurade fie heba center wo papa ne wedru ena wo ye obi a enemu yade enso tetew papa ne wo ho adru se ye mu yabroso se eye etwere yade bi anata fodo bi also bi ana stroke yade na aka wato fom wunti mu twetwen ana wa ye merempam wonsabuo mu nya wo de oba awurade fie heba center papa no beboa Dr. Mankwa number eye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 na bi na duro no watenenka wonte nenka ene me ka kire so watenenka na wonto obi nso a kotobio na aduro no adanse wo ho na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules eyemura enemu yade ho adwuma ena ehwo so wo ye obi asesi a ye ka sei enemu yade very stubborn about so a wo ye ho hwie nye yie waduro eni na bi aduro yi woto ensuo na topa ye ne shada ka ni mu ka ensuo ne ho enti wodi ensuo no be memene topa ye no saa nemu yade stubborn no ebe ye free ho ma ho ato wa wo menstrual disorder eyi free ho oyawo a wotie wo ni pedue no ebe ye free ho yeah Mr. Heba PFE Coastal Pharmacy Apidang Dani Heba Freddie Mens
fadwo heba wasante be kwa Mr. Oben ene Konsansan Kaba pharmacy wasinfo su eho nyina benya bi ato wo pese ofre na na bi a eye 0549 99 9253 0549 99 9253 ofre sa homa we ya na na bi obeje so na onewo akasa ena wiai mi ankasa me de hye ene madie nyina ya Linda ya papa bi oba ya papa bi ahina makokoben ene oba pa otie na wie wa manya nti o se akrakra bi na wie mi sweet yo wate batie bru ya nyankopon hira pa wate eno ye fra o se maame pa chere fra me kuade maame krachi ya ote wonche se unim no na one oba efa afuru bra na wo no mo bono mpana twen na wo ka se wi hia krachi ba ewo wabusuam adai wo ye nipa mu nsam nti na ma wo ka asa na wa nkasa pacho otama no chempana no ana sata kwa na what do say nyi se kore mai nti ne wo pankoro no ko ye djuma nti asi adwuma no wa amona mane ne wo ko ye adwuma no nti adwuma no mo ho no krachi e de se kan e ko adwuma mo se wa amona mane nti saa tie dia wa amona mane oba ye adwuma nti saa tie dia no bo wona se kan ama me bei f edibirika be fie ho ni fie de emunwa obi fie oba mama mane na me tu milika koyi nti me koyi no na si woni ho na me ba no na me hia me ni hia pepepe na msana na aso wo twese kai awo me ba da bra wo kwaye adwuma wa mo amane no na wose de bi ntesa na mse ntesa wo mo adwuma mo hasie no musa wo mo yankola me ba wo maka kire me enya no kure sa wo sa ye bi mu ahu mema ni papa ye police ni mema na bechew na America asie kire no nti me de me ne wo hwa na ya na me so me kwasahwi nti me amajan kwasahwi nti wo mu wa na maba sa nti won ne wo no an ko fe nyinse no ene wo ne nyinse ye ene be me frɛ me bɔ mama ne so won ne nyem na me so won ne nyem de a ene kokko nyinse no na wusu ba we de mitimi ene no wo antra se wo de kokko nyinse no woni so bai ene me ye no ene ka se de kire no nti wo ma ana ko le se ne tamo so mo so de a ma ha me cha ha de wo ma ko baby a wo kwa wo ho de me fa ho ene me ka kire me ba no nti ye ne de tete ho sa na wode wo ye ti wode wo mu mu a na be kumase nti ma be ba pani ba ko e wo kumase ha nti ya no akwa akohwe no nti wo ma so me ba ye ne ba na so wa wo ampa ne so wo ho no ne ma ka hwe ene edi be na watwi bi na msa ko sehwi sa me dia kwani abasa enti eye no krese o ka kire ne se okoyingu na o mpele ba wo ne busuam da hya sie mponie na wotwe se kai na ne ne obeye ne ho ade akwa na atena de ene ebi ntipinka okay na obeyi wo ba ko sabre wantu ne fo na wo ye no abori mu abodun 9 de ka kire ne se ablantie no wantimi nim wa bia wo be de wode beboa wo ntimi enya de insini nche bi ma ablantie ne maame ene obe bi ba ho so mo besiesi wontam ntimi ye ka kire maame ne se enu wo ba be ma no se ni se ne waye ntimi ba ne de me ma ngo enwale ne kina nti woni ye mo ne meni woni ne jai nti sa ye de a me mpene so ama ne nwale no elam ka sa kire maame no nti wo mu a na me kwasehwi wo ma na maba wo ma kwasehwi sa na maba sa no so mo de tito na you do feel mo de feel ho no wo na ndanti wo da so de na chi sa no wo ka kire oba de sen ko wonjai ka chi de di wonya na chi di me kan me ye tie me wonya na chi di ene no mo feel ho ya no ba mo ko tana baby ene no ho okwasa akwa wo ye the same test wo kwa baby a sa wo no a ene wo so wona na wo nine we din ka wo ba ko no be man me hunu nti abayin ro ho ono me ba pani ne tie ya won ko ne nimpa so no we bai nti ma wo no me ba ma tudu fu se sa blantie we se no sibi wo sitie no na hase wo twen se kai no nti me eni na chi eni ni nyai me kan me be ye nti so
ɛna agya wɔn tete hɔ saa tokwa saa ɛma apankoro no hɔ no kora wɔne ne koe ama abrantie mmerantie bi ɛbɛboro abɛkyerɛ abrantie ɛne kɔ police station sɛ meboa a wɔbusa no ɛno na ɔta afrekra chi di na tempa o sɛ ne suban no a wɔde ɛte hɔ no ne suban no sɛ mempɛna no ka security sɛ mempɛ sɛ meba no kora bɛware no ɛti mempɛ koraa sɛ meba no wɔbɛware no nti sɛ n'adwene na ɛwɔ ne tiri mu no ne tiri mu ho adwene wɔ ne tiri mu so akora a wɔne ɛsi so wɔyɛ a wɔfɛ mpana wɔde ka atwe se kae na ne awadeɛ no ne ɛbɛyɛ ɛnyɛ yie so ate ase sɛ deɛ asie wo so mu sɛe deɛ asie no wobɛpɛ sɛ ɔmonte anaa ɔmo nsa nka mo mu nhwɛ wɔ mma ɛnyɛ yie biankɔ ne baabi sɛsi a no kusua asɛm na mɛbɛyi kan no korɛ mementi hɔ bi memɔ wɔde sɛ bokuro hɔ na meba baako no wɔteɛ na metɛ ne nkyɛn nti hɔ na mewɔ nti kusua asɛm a wɔkan ɔsɛ wɔno akosua wɔde kɔ akyima ɔsɛ wɔkɔ akyima dede a ɛne wɔnyi ne kosua wɔnye nneɛma no ɛmfa nka kosua no wɔmfa nkɔ akyima nya sɛ ɔbɛba na nneɛma no gu abɔnten ɔmpadeampa ɔsɛ kosua mu a woyɛ asom kosua fie ɛno yɛ deɛ woba ne ka kyerɛ wo na wonni hɔ bi na wobisa a bɛɛma no ano asɛm bɛɛma no kyɛ sɛ wobisa no ano asɛm no a asɛm a ɔbɛka no wɔno nko ne deɛ na ɛyɛ dɛn ɔno nko ne deɛ na ɛyɛ dɛn ɔno nko ana ne deɛ dɛn enti wobɛpɛ sɛ sesɛ deɛ ɔnhwɛ ne ma wɔnhwɛ ne ba wɔmfa me bɛnsi hɔ nti ɔbɛpɛna no wɔne ne kɔyɛ twɛ no wohunu busuani biara wɔmfɛ nsa biara mmerɛ wɔ biara wɔmfɛ nsa mmerɛ wɔ biara ɔnana wɔ nan wɔnim busuani biara sɛ nyame a wɔnim busuani biara fie nti wɔmfa ne ho wɔmfa ne ma wɔmfa me bɛnsi hɔ okay enti ɔbaa se ɔmpɛ bɛɛma se ɔmpɛ maame sɛ ɔno koraa ɔmpene so sɛ wɔnom bɛtena ɛyɛ ɛno yɛda ase police ne bɛɛ mu sɛ wɔtwe ɛsɛ kae no yɛsɛ kae kɔyɛ 2 first one second wɔka wɔ 2 no so ate aseɛ okay nti na maa ne kɔ police station no mate tɔkwa no dɔɔso sɛ saa aberante wɔtumi ɛsɛ bie ne hɔ a mebɛyɛ koraa wɔ ne bible no kakra wɔtumi de bible ɛto hɔ ɛkyerɛ ɛka nsɛm bebree ɛkyerɛ aberanteɛ bɛka kyerɛ sɛ ɛnnɛ wɔgye adeɛ nnɛ o mɛgyae adeɛ kyerɛ yɛ a ne wɔkuram ɛyɛ ne subayɛ a sɛ yɛdeɛ bɛyɛ kyerɛ sɛ wontumi hu mpanimfoɔ ɛkora wɔno ankasa koraa wɔne wɔnim ne nnua koraa wɔka tɛzi no koraa ɔde akɔrɛ baayɛ koraa wɔde koraa tumi ɛfrɛ no tena ase ɛkasa kyerɛ no ɛnso wɔmfa wɔka sɛ adeɛ kye a ɛno a de wɔbɛyɛ a na wɔbɛyɛ ɛne wɔte mu a na wɔyɛ ɛnti mebɛyi ɛnda wɔbaa menkyerɛ no berɛ a ɛna n'anim ɛyɛ kakra sɛ wohunu akɔrɛ yɛ a ne sonkyerɛ mu ha sei nka sɛ wɔna sonkyerɛ mu ha sei no wohunu akɔrɛ yɛ a wode hwɛ nafona kakra koraa no asɛ obi a wanya mfie bɛ aduanan ɛde kɔ hwɛ n'anim deɛ de no ayɛ ateetee ntɔkwa wode aduane wode wɔma ne bi ni a wode ma nasom nwom no na nka wɔntena ne baabi sɛ ne ɔma no aduane ni a ma nasom nwom no na ateetee ne ntɔkwa ɛntoho yɛ ɔbaa na ho amafa nkɔsia wode ɔbaa yɛ sɛ yɛwade mu nyina ho nhia nti sɛsi adeɛ de tietia ne sɛ obia nkɔ ne baabi mate meda ase ɛne ɔbaa ntena ɔbaa sɛbe wafa ne da na memie wa no nka nkyerɛ ne sɛ woyɛ ɔbaa da menyɛ bi da ɛna woyɛ ɔbaa nso a bɛɛma sɛbe ɔne wahyia nna na wotumi bie wa no ka kyerɛ woyɛ bɛɛma menka bi da sɛbe waa wagu ho fi waa wadi wo ho atam okay abadwafoɔ bɛbam ɔbaa de akyia me ma memma wo ɛnan na yɛnda sɛkyɛdumase rural bank plc fo ase kyerɛ sɛ ma badwafoɔ yi adwenkyerɛ a ɛɛba no ɔnom na ɛɛboa yɛn ɛyɛ bank yɛba a yɛmfinhyia aduanan num nie still in the banking business a ɔmo bɔ adwuma yɛ mfomsoɔ biara ni ho onua sɛ woba sɛkyɛdumase a asoyɛyɛ no ɛbɛn edwa no oba adwura a yɛbɛn GPLTU dan no kwa abiri Kenya ase ha yɛwɔ abrosan ase hɔ a Kenya ase yɛ school ne yɛbɛn no anwonaga gye ne dwom ɛne ɛwɔ aboabo post office no akyi asonase kwan yi so tafo yɛbɛn crop 600 ɛna adum yɛwɔ boss FM akyi hɔ Mozongo yɛwɔ second station hɔ yɛwɔ mobilization centers miɛnsa anyinasu kyekyewerɛ ɛna adi dwan usikasɛm
fa beda yen wate so opese obi current account corporate current account enu no COT ye be bie ne kama de amount savings bosome ne so a ye be san de nsi ho ato usika ne so enti ye da ho na esen ewo ye yesusu account me bada ache fixed deposit ya interest rate ne ye kama money transfers ahodo ni nyina Sechedumasi Rural Bank PLC ono ye wo ya aban adwuma ye ni wo ya ankra adwuma ye ni o de ho boye ne a ye be ma abesia se wo ye kurani ye be ma bi adwadini monka mo humo magic group loan ena ye ma besia kura me ye de ye yie umpe wei na apede ye ye number eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 afei ya Bolivia Enterprise for future life smart food no eye wono moa aduane ahodinu ahyemu ma no eye wono moa vitamins aduonum yensanie ewom amino acids edunkunu nie ewom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma tonchom onua be kire wo yade mu kire yen yemma waduane aduro na di ne ntu yade no asemfama wo Kumasi Sofo line alignment ne yewo ye ne multi home eni di animhwe freyen wo 0246010150 and 0242878090 obo akra fa 4 amedase ma yenche yetiefo nyina titiro eye Cosmos afa bio na kujo airport runabout baby o me feel gas no Cosmos betin en kache ya af kache nso on frame kakra we dey wasumu a we tia bi anim sam ka ya frame kakra ya Cosmos en die onya die ya frame kakra onya die kra okay akra ahunse eyese awura yi baaye awura ya kana krachi be kana asem de ti se sikire enne awura nso baaye won so aka ne de frem de se wo ena ewo ho na wo hwe a ensem wo ensem no mu papa ahunse de omumienu nyina ka no kure wo baabi ena ntronso wo baabi omumienu nyina omumienu obi enu a otimi ka no kure no a kosiye wo hwe wo mu nsem no mu a se awura yi ka se wo ma ne no aduane ono nso no a o ma no ahasei no otumu se asem ni firi po ase banso mfuturo wo ho se bema ene ne yire tie na wono kwa adwuma na nkwada ennan na bema ne be no aduane na wo ba no wo so ma no aduane no eje se wono ano ono a na wono a waka se o ma ahano mfuturo wo ho ahana sembi wo krachi nso nsem wo keka ne bi me mo ne da yete aso tete se asemi akọ PlayStation nyina da obi aye mo da ye mo ne da ye den na wasam akọ PlayStation it means say wo mo mienu nyina nsam na wo mo ka no obi a de bibi kakra esiesie enti ne ekoso wo mo ntamo no de na ano odin na me hu ne se krachi ase ensem bi ha no pa eno ho na aye abufuo ntraso a okoyi niam tugu abonten ama se wo de bem akodi fo se obi afa wo yire ana wo mpana na wo mpeno a me de bia meka jano emfa ho ntena ho masa asem no enhye wo mu ni ho yawa efiri ho no bibi be hye akrachi mu se wo hu ne se wura ne obi gina wo kra ne ye na adwen se aye waye bi pan ne de we obeye enti abasa oba ne pie bia na oba na wadwen ye wo se ono kwano no dabre wakwa me yakọwe no enti bre bia opia na aye na sem na nka wo yire nya adwuma okoton gosua ege koso no wo so amagosua no wiegu umu te ye oba mu onya adwuma otifie ne nyame adom ene de wo so okope bi kakra na wode aba be support wa ege koso na so bre bi pie bia woni ba magina ho a ohunu a wonim se obe okoye ni bibi okwa bonten no oba wonim so okoye ni bibi fi se waye bi pen endi se bade sa na ho mpa ye ntratena ho ye jaye no mane ko na afei no wade wo ho emfa we nche otrim ene na ma amanfo kunkum amanfo prepare amanfo no because wakaya na oyo ni bibi ketua bia na ase no no na nkadie be nti na wo ankasa wo ma wo so do mo na wayi eniema oba niema to agu abonte anadwo na wo mpena fa ne ko ma na busuafo
enti wo yigu ho anadwe na anadwe opie na obi ko en bibia nka se ono wagu no wo mu zuko yedi ka se watwe kan da enti ade be na opie abobo ano no okohia kwa mukafo obi na ye bo no na eku na ade kyan wane ye go bisa no de be pa ne besie se wo bra pani atuka ababa bi a wo ne wo yirete na wo be ka kira wo se jai nanka wanyai nanka wonu ana sesa wonu gu ne onu an ka mu onua o ene wode ko ni fie ma ne koda ma ade kyan ansana wode ko wonu oba ni sister ho e kire se kukuo bi wo ho a on se kra chiwe no hwe na omo nkasa ne bia ba wo so asemu a wontwa so ena asem timi hye ni mu a wo yesro ba chofo ni bia saa na hwe no a otienti asem ha na onka na so ne hye ni mu na wo pini ni tiri mu saa senko betumi e dia hye no enzo wontumi saa na hwe akra chide so oba ye kasa akra wanya ade papa oka mehuni amenkampo e kire se ba saa nkrofo no so omubufu a ya na ehu omubufu a ya na ehu pa enti akra se dia akodi ni de se bi na ke ye hwe senke ebetumi oba ne se da bi wontumi be ma no so wontumi obetumi ayira abo an na kogina nsuo mu okase wonno ma onua wo de fa sagu na nim obepuragu eze krachi asem o de ba ne se nkwala ne be ko school nyame adom ye se nkwala ne eko school ene se sia wono akra age atomu se eye se ba bi a wo mote no so mbetena ho na o mako school na obehwe wo mo e kire se ahya ase asomdwe na ahya ase ye ba ndi akra midi besi ha na se ye tenase a afi ye de aka na to aso meda ase egburu Safi Doctor Abedu na wiei Dawood Herbal Hospital panyini pa ono ene dano papa ne waha Safi Doctor akwaba ye ne agra ene mahu se ode nuoma ba momra TV ne so mo amuni so no momra Facebook momra YouTube ne so nene doctor Safi ni doctor no papa na ba doc wiei ode nuoma free Dawood Herbal Hospital na wo die nuro die unimu nuro mu wada me bru Dawood Herbal Hospital die enye ntie free man no akra me da se Deri ka maminchi a Otec 1029Fm nyina good na ono ma mo hwe wo Facebook and YouTube na akra me so ma ba se me ba be exams so we Asem Beba Dabi okay so me do ura kwaye powerful ketenkete na de aba powerful na me bebi sawo so what na kura se pe pa na o san be to mi wo seri no correct me no na nteche sure and nti me bebi sawo course and be okay we your friend say a champon funeral 3 points we there a conventi crodo no when I say 6 points we there me hununum me hununum we swear we enkase me wura fini din kakra dro manos 3 yeah na we swear ankwara aboard here so about to me say you know what me anante ko piafo na we no na me pe obi a obekire me ne twi din we friend Biden Pilosa okay Biden Pilosa we okay we na akuafo ko afuo mu a obo se ebra omo de omo ho kan no na no saadi we no wo so de pai te se mpane na awo omo ntade no bebre to be fia this onya abotre na tutu no mako and your friend Biden Pilosa okay na we no your friend Kromorina Odurata a champion no okay na Kromorina Odurata no on say hu ni say be yira ya kra de say ne yakobusha na ye de ye hu yi entina haban bebre ho na we ne de ye hu yi okay akra obo say obi wo ho asabi okwaja nan so ahu na moja eba okwaja nan so bia ohunu moja ba wa ye nuro sa enko sure yo be ye ni sa Kromorina Odurata a champion oti a champion na haban no bia wa wo horo ho kama mana nte de edro espresso se se chemicals na ba bebre yeah na ode akakedro kakra bi atum on fa so nkosa bento amienu edi na ansa on sansa bento amienu ne na ansa so no on sansa bento amienu ode besa Kromorina Odurata powerful sabre no on say we on say wo so your friend Sina Occidentalis okay and I'm friend nkoda board here
wohwɛ na haban no a sei nɛteɛ sure ɛna wei ɛyɛ nunum okay scent leaf nti wofa nunum no haban no na wafa Sina occidentalis no ɛyɛ nkwadaa bɔɔdeɛ no na waka abɔ mu sei no ane mmienu no memfa bibia ntum nti bere a wode wei ne sa no na wonum na wei ahaha wei 21 days yei no na wonum wei okay 21 days wopɛ agya sa wonkɔ agya nan so nhum mogya bio powerful nyame kyɛ waduru a na meba no na nnuro ne ba nti menam kwan so biara no ɛyɛ me sɛ tiwei na mayɛ sɛ nnɛ mede bɛkyerɛ wow ɔn sɛ saa haban wei no nkwadaa bɔɔdeɛ no saa deɛ meka sɛ Sina occidentalis no ɔn sɛ ɛwo so sɛ wote n'aba no sei a aba nketenkete bi wɔ mu ɛhyehyɛ mu nketenkete sei na ɛteɛ ɔho sei na ɛteɛ akora so ɔho deɛ awo no sei no woyi n'aba no bebree a fa gu adeɛ mu na kye n'aba no yes wokye n'aba no a na ɛyɛ tumu a yam ma no yɛ powder abere biara obi wɔ kɔ hospital yɛsɛ ne BP kɔ soro ne pressure de bia wɔ pressure de bia kɔ soro why ɔda duro so ba BP no kɔ ha na ɛkɔ soro ɔmfa powder no anopa 1 teaspoon na ɔmfa nyɛ tea anwumere 1 teaspoon obetimi de ɛwoɔ asom ɛde asom okay anopa ɛne anwumere ɛnɛ makyerɛ no wɔ ha nipa no start sɛ ɔyɛ a ɔkɔ hospital a na ɔcheck hwɛ ade deɛ ɔbɛhu biara no menim sɛ berepɛ mu no ɔba bɛda m ase adrowura weyɛ ne kete obi wɔ ade bia na akoma bɔ no periperi but ne bibi nkɔ soro obi ɔwɔ akoma yadeɛ saa berɛ no ano ɔno ɔde bɛfra ɛwoɔ ɔsara no deɛ wayɛ de powder no ɔmfa mfra ɛwoɔ papa no bi anɔpa bia ɔntafere atere ketewa no teaspoon no baako anwumere baako for 7 days saa deɛ no bɛgyae wow hwɛ adeɛ saa nkwadaa bɔɔdeɛ yi a no ɔn sɛ ɛyɛ duro wow yɛfra haban bi sɛ akokɔ mɛsa yɛ obi wɔ a ɔnama na n'ani so yɛ no tum yɛfra no dizziness okay n'ani so biri no ɔnama no asase ne twa no ɔnte nkwadaa bɔɔdeɛ na haban no bi sei na wapɛ ka akokɔ mɛsa ɛde aka ho ɔka ne mmienu bɔ mu a ɔno ama no mfa biribiara ntom ɔnom bi anopa disposable cap ketewa no na wanom disposable cap na awia anwumere ɔnom for 7 days n'ani so na yɛ no tum no nyinaa bɛgyae wow wei yɛ Sina occidentalis wow ebi frɛ no Casia occidentalis akora wei yɛ frɛ no Lantana camara aduro wɔ hɔ wei na ɔkaa sɛ kasɛɛ no yɛ frɛ no ananse dɔk no nokorɛ yes obi a ɔhwɛ me na wawo ne ba na akwadaa no ɔpɛ sɛ akwadaa no sua adeɛ akwadaa no so pɛ sɛ osua adeɛ paa but ɛmfa ɔte na haban no sɛ yi a ɔnhata ma ne wo but ma no mfa ngu awiam ɔnhata no wɔ dan mu okay ɛwo wie a ɔnyɛ ma no yɛ powder na ɔmfa mfra ɛwoɔ anopa bi akwadaa no sɔre a ɔma no atere ketewa no baako ɛma no ndi anwumere na wasan ma no baako ɛberɛ a wɔkɔ akɔda akwadaa no start sɛ ɔsua adeɛ a mamiri no sɛ bi a ɛyɛ 10 a ɛbɛba no bɛyɛ 10,000 wow de bia mu bɛbie na watumi asua adeɛ na aka wei Lantana camara na nso no sɛ wofa wei na wofa scent leaf ɛyɛ nunum na wofa Cromorina odorata ɛyɛ champon no na woka ne mmiɛnsa no bɔ mu na wɔbɛpɛ saa adeɛ wei Baden pilosa no na waka ne nyinaa bɔ mu obi akɔ hospital yɛ sɛ wanya typhoid fever a friend enteric fever caused by Salmonella typhi sɛ ɔnoa saa haban na otime nom toa so for 30 days a wobɛcheck no na animu bio wow ahaban yɛ aduro bakua ne hu ne sɛ ɛyɛ nwura nokorɛ ɔdogu yɛwɔ haban bi wɔ hɔ a wokɔkwa yɛ mu a wonhunu abere bia bɛn yɛ wɔ yɛ mfikyire wogya wo fie na wontaa mpra koraa wobɛhu sɛ wokwan ano koraa no na ɛfifiri ɛkyerɛw sɛ meyɛ aduro meka wo ho agye sɛ wonnim ɛna Dawood Herbal Hospital yɛ sɛ dabi yɛwura kwa yɛ mu a na yɛakae yɛ nananom ɛno nti no yɛkeka haban bɔ mu a yɛde sɛ yadeɛ deɛ nipa no hwɛ yɛ mfiri biara no Dawood yɛsɛ sɛbesɛbe kwakyere kwa sɛ ɔbɛma wo ntoma a tie ne din na wotena ha kura sɛsi adeɛ wakyerɛ sɛ gya asɛm ketewa akɔmfɛnti korɔ no ɔbaa ɔhɔ a na mogya atu no ɔbaa mogya atu no
ɔntete akɔmfɛnti kora na haban no ɔnyam ani hyire na ɔnom atere ketwa no mienu anopa mienu awia mienu anwumre acha bɛyɛ sɛ 30 minutes kora no bo sɛ mogya na etunu no na ɛso te na ɛba te sɛ nsuo nti enu na anwumre na atwa ɔnom nto aso bɛyɛ 3 days ɛno ano no ɛgya mogya ntuni bio nti yɛ sɛ ɔbaa nyem na ne nsɛ na fam ɛma mogya ɛnam ho ɔbaa ɔfa wei na haban no a na wafa guakuro yɛfrɛ no Agerantum canizodis nti wofa guakuro na haban de ka wei ho a na wosa bɛntoa mmienu ne nansa wosa sa bɛntoa mmienu a mogya no atwa nyɛnsa na afam no awai atom wow nti sɛ metena fidie so ka kyerɛ wɔ sɛ nyame akyɛ meduro na woba a adom akyɛ dɛ nyame de adom me no mede bɛsa wo yade a akora ɛnyɛ kasa tenten yɛwɔ adwe so krapa good ɛna ɔpani bi akyɛ madeɛ na ade korɔ no som bɔ paa ntimi mmɔden wow ɔsɛ nka ɔdi m'akyi aba fidua mu ha abɛdi no adanseɛ nam sɛ nana da bi wodin no nti da bi mentimi mfa mama wo nnim akyi wow akora wowie ase na ɔyɛ ade yɛ ade papa sure yes wowie ase na ɔyɛ ade yade papa na mefa saa akwanya yi so na maka kyerɛ bɛrima bia ne bɛrima atɔ fam wow atɔ fam ɛnyɛ dwuma ɛsensɛn hɔ kwa ɛnyɛ bɛyɛ na wɔtwe mmienu na mɛka sɛ apagya ho asɛm no ɛho adanseɛ na ahyɛ aseɛ ba no wow ɛsɛ deɛ ɔyam aduhwam no ɔmpepa ne nsa ho sɛ aduro yɛ a meyɛ ho akyɛdeɛ na ɛbɛyɛ sure woyɛ bɛrima na wohwɛ me anaa wotie me nnɛ ɛwɔ Otec FM nyame yɛ adom a sɛ wobɛrima no atɔ fam koraa ne mpagya adwoada bio wonsɛ nnɛma sa hyɛ fam atade a nnɛma hyɛ sure ɛmu ɔdu paa sure nyame yɛ adom a adwoada sɛ atɔ fam na mpagya koraa woda hɔ anadwo sɛ wonim woda hɔ anadwo sɛ wobɛsɛ kɔɔ ne sa batoa so a wopike ɔ sɛ dɔkta no apagya o wow number no 0244 0 mpacho Dr. Dawood number no obobo no me pacho fa wate fa de beboa o 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 na sɛ akra saa kromori na odorete achampon ya na meka ho asɛm no on sɛ me kyerɛ baako pɛ sure tete no sɛ anaasɛ obi kɔ afuom na sika ntwa na ɔte achampon no waposa na mogya ne tu no de atare so na atwa mogya no sure ɛne yɛ external sure na obi a yɛsɛ wanya ulcer H pylori ulcer ayɛ no ekura ba ne yam ɔne ɔmpa achampon na haban ne bi na ɔno a ma ne mfa bibia antum okay ɔno bi anopa awia anumre anopa awia anumre ɔnsan kɔ lab nkɔ test yade achampon no enti sɛ ɛsekan twa obi nso na baabi edu no yampam a wahu me nsa we sabi otrufo no se na dance no ebrochiro me nsa we on se twa ma epa mu mienu mete sen ho wow yampam o wow yampam ya wa bank tenkiti bi wa abɛ ho ye frɛ no krantima ye de abamuduro krantima no ɛna mpapa tee ɛna ɔte achiampon haban de kan ho ɛna ɔyam ye nti ɔmo kan me nsa ne to so sei na me nsa o na manyini na me sensen kube nti ɔmo ka to so sei no ɛna ɔmo de aduro no to so ɛna ɔmo kyekyere edu nansa ɔmo sane ye no na atare a entimi nwai ɛna ɔmo sane de foforo kyekyere so eri 21 days na apam no te sɛ de ya cost wo hospital no pepepe aduro ni fritete aduro no efritete at the age of 6 na me tia haban according to me papa because I am also na me sure but me papa kyerɛ sɛ yade bi ba na me timi kyerɛ sɛ momfa we emfa nka no wow na the canon so yɛ aduro akora yade yɛ yawo hwɛ wote hɔ na da wobɛka wobɛhu sɛ wuti start sɛ pile na start dwa gagaga na hu sɛ yade ɛya na kanto so obi oda yade mpa so na sɛ be home yɛ na kɔ baako na ba ɛkɔ baako na ba ɛso obi benya wa ne free yade enti yɛ kan yade bi a ɛha obi bia no
Oba Dawood Eba Hospital Obina Hoto. JDA. This is any yadie. Powerful. When you are a member. Okay. Obiako Hospital near catch and say hepatitis B. And more one would umbojem. Until I need us when you ask because I catch and say near Drew a virus. Oh. On the on-file report in Amra. On your photocopy on Fabi Meto Home. No, no, some Fabi. Say Nyame any pet, Nyame the 2 year Habemua. Akra. Ya de drone one. Sana no make out video mu. Yeah. Mami bi bai, ofri so. Na fu ashow sebe na nasi nyina tatai. Oba review ebrada yi. Oba anonim. Ohwe me no bi sam se doctor wo kai me ana. Oh. Na me se mami da bi o. O se me na me bai ya na me fu ahye na me nasi tatai no. Powerful. Enne. Wanya na hoto. Wanya na hoto. Bobo number no 0244 88 64 37 0244 88 64 37 adweso krapa o de nipa no fo dweso ka onka so besi o Dr. Dawood ho. Okay. Ya kwan ho a Metro FM baby akane na ewo no ya kwa ene ewo ene aduma from Monday to Saturday eduada ye apeja day. Doctor Yadase. Ane awiai enkyerɛkyerɛ pa ɔde menema tiefo enso abefem. Enti adofo sabre ya Dr. Dawood asori wo befrɛ no na de wonte ase no wabusa no. Ye 0244 88 6437. Eja kwabe. Nana. Also for our drink bra. Na me da se yengu so anche tifo bi fonde da bia me nya mu chia da bia bedro bia no mo ba da ma mu tie pa Otec 1029 nchen he ya aya bidi ni master good na da bia me ka se aware ho ya nware ni age ya ware ni maturity ya ware aware aduna emu dom nya mfie mu nti obi betumi adi 90 years e bia na aware kwa on testi bi hweda bo obi so di be 60 80 woni obi etimi atena kwa ko be 30 years mda so tiwo obi nti o basemu amo ye matured abrantie yi ni emi nu ba ekoye nti na watwere ba agu abi se onokwa sana na watwere gu nti o so oni be ma ko edi nkoma o se onokwa no aye bi da obeye na awurai na me di ni ho yawo wo se edurube bi na wo system mpo na send you mobile money now dididi ndi mre na odi mango na abante be da awo no na wonti me fro sister na ma onyi mobile money fandidi na mi question pa na mi bisa ni se abante ne ko yes ade no sika se na odi man wa money dwetre no so ka so ba bidie sika se na odi man dwetre na wo hobi ma me kama asem na woni o hobi 20 Ghana se wo na wo kan me kan no bidia 20 cedis o ya mpasa 20 no odi ma say yampa nti sa atem no utimi fro maame e fro sister come de me ne umma mango na yewe nti won sha nuska wonu wie no jawo sa o na mi wa kwa wonu kwa ba no sande ni girl bae fi krona mu se me oti ba bi kwa kanya me ya fi krona mu 20 Ghana abantu we na kuma no na o akuma po ba na kuma sori a untimi nyina no se me hwe ne kasa no mu a na kuma sori a untimi nyina no nti o twese sekan no se kan twen de onyai chromophobia was me yine chromophobia was me yine akoma be na betumi mama nkasa akoma bia mama nkasa krache hey mi ono nana akoma be na be sori ya oba pa oba bo awata ma oba o na say mapamunti meje mempabwa oba wa uno wo se mapamunti meje mempabwa what be that na so yiri mpo na obofu na omma no so e wo de oba no nko omma no mbeko man ho so obi e ko no papa fia nkura no mbeko man fie ka ti ka wonu tum na wo de ye monitor fu asa na afi ye ti fitie mu a ye be hu de e beka say no the album ene se one enkwada no say krache na hu se onum ko school enti se wonum ko school dia yenya dwuma nhwe ye ma enti de sese ono nso ye as berema no na ye be kyerɛkyerɛ ni mu
na ono nso ne oba na kɔ benkurum na ntiase ayɛ adwuma se mogya ya eno nkyerɛ sɛ moyɛ aka ebia dabi no yɛde me bɛhwɛ me ma na pɛw etumisi enti monya aka na emumu bɛka bom na mahwɛ mo ma ɛwɔ saa kwan ne so enti agya kwa me yɛmfa nhyɛ mo nsa na munhyia na monya nhyehyɛyɛ deɛ oba ne bɛɛma nyinaa bɛte wɔn ho ase na afei nkwadaa no ɔmontoa ɔmonsusuku kɔ ne so yɛda mo asese yɛto nsa frɛ mo a mobile yɛbɛka no wakyerɛ hɔ why kwadwo reko royal enterprise for nyankopɔn hyira mo na ɔnyɛ mo kɛse ɔmo de reko heba mixture dodo na afrɛ no kurase ni aduro no sɛ aduro wei sɛ wunya bi na woyɛ obi asisi yadeɛ hawo woni padua nyina yie enti womense setwa koko hawo pressure nie infections nie wontiri mu twetwew ana wayɛ mmerɛ wɔ mpamu a wonya okurase ni aduro no bia wawie sɛ aduro a meka ho asemi oba edwe so a aponchechi choba enimu ha ubi tumbi wo obo teke fimfi ahwehwe agya ko a obenya bi wokɔ promise heba posa heba apidank misty heba emrum ubenya bi sack pharmacy wo patase blockhouse ubenya bi number weje se wo pe bi wo area frɛ no nkyerɛ ba bi ebi wo 0244 47 0067 0244 47 0067 and Abapa Mall the biggest online shop in Ghana and we anom yɛka sɛ utie mi na wo pa de atɔ a Google Play Store na App Store na download yɛn app no Abapa Mall sɛ wo wura mu a ade ehia bia no beja bi atɔ ha ɛna woni phone na de download yɛn app no de a yɛne ankasa yɛ number nie Jeffrey kan de wo pɛ yɛ mo bo nkyere otua kan yɛn fo ade yɛmrɛ I mean yɛ ton bibia yɛ liga ye ni pe hia won dada sitrem ye number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and yanom ni adofo yapon ye de musi ha na asedankan jataba the engine room man wote ye jakwa menka wote obo ade chia menka afei kwadwomo enso